hwehwe Otek 102.9 FM o hwehwe na hunu a ye stream show ne live eya share comment ensemo a ye de aba ene de ye de ba no fa wadwenkyere brafa ho afe wa comment awie no like live video no ekoso no na afe unfollow ye page no a follow na like ebebo am ye hie adwumadie no ase bia no a ebe notify na wonso watumi akleke so na wahwe sabre kro na mo ko YouTube nso a ehonso ye live o hwehwe Otek 102.9 FM YouTube ho nso no ye stream show ne live enso ewo ho tweme wadama enko baabia na me basisia jingo oh dear na usu drama sumuna jingo enti wonte Spanish jingo capsules ye du for Fran Antek Herbal for the aba hey okwa wadi biba ani Spanish jingo capsules ye ma obi ani we fia de ntentem esiesi akoma no na afe aboa mamoje de afusani ye woni paduanim na yensu ye nkokrafo ye oh emamu nkokra ye semrantie na mamre wanso ye sem mabawa metre anti aging somoje na bemma wa hoden sonko edrei enye ma obi a wafa afuro de wa ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu Spanish jingo capsules se upebi ata ewo kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy Corinac Herbal Dani Herbal Freddy Mens Herbal Misty Herbal KNG Herbal ana afa drugstore na Herbal shop bia mu so no onsa ebeka bi fra 0502669955 FDA ahwehwe sa adwade nkratoa yi mu age atumu se eye Spanish jingo capsules ya manyan afi na ba mo wadi umrantesem sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ya ebusinya nom ebusi immune system a abosumi pinyi obia nyare de ti ase medo tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipaduani mo no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden hu hia me yie asene bibia ebusua wotanom Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save e dia de foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture appen for abaton mo manufo ne nkwada woni fie dumienu nka ho e pharmacies chemical and herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer emma pomdina mapa FD ahwehwe sa ejwedie nkrato yi mu agya tum se eye afi we pa de menti ase otentene ne betene ye pekra meja no sese manyini mintwen wu mama senhia na koma de obetimi awomra aba kwanto na wo huntokwa yi nti uda so no yere ko na men ye dei ehe na men fa ne nkoye tie wo fa ne nko nyamensa wom Herbal Center abrewa basna de ho maame no ne dini na dwuma sese wadi mfinhia duo wotwe ne akire na bibiduro kan no de bekamo sa ane nanya nunkumpo etwere sisie ne yafunumu yade be me nkwe wone so enamu yade biara otenete se stroke abubu agu ho na opese wonante biewu a nyamensa wom Herbal Center de beboa nipa tumi bie na no kase ne yade adane so kwankro te se wodie yi nanso wuduru nyamensa wom Herbal Center nyamensa wom nti ubenye wa hoto kumase ha se paase bodwesan wo ena nyamensa wom Herbal Center wo eni abrewa basna de nkasa wo 0246450718 nyamensa wom Herbal Center medene kwa hosi sia ugidi ajonkwa ko Jackson College of Education and National Accreditation Board at Jiatum Pakupeno. Ene University of Education, Uniba, Akayen Tumapa Aboma. Yade 3 years diploma in basic education Ebrawo. Na any just semnese. We a distance learning. Kahuna said general programs in Naya BL. Na yakwako for early childhood education Abba. Yade amount for the donor air front Timo Amomo and Hussein Sitra and Mofra Adie. Yade French education so Abba. Well, person who's French Casa so na Queen Nani. The Uhiani Wasi, SSC, TVET, credit passes, 3 core subjects mo. English language and mathematics home. Any 2 elective subjects. Here when you're 25 years adeko. No person will try no woman's fiancé. The Hians of our forms, no better entrance examination nibi. So all performs in Nibiata for any exam Yamia who do this. ADB, Ghana Commercial Bank, EcoBank, HFC Bank, Sinapiaba Savings and Loans, and offers on the Jackson College of Education Learning Centers. I would want. I want Mammy Henina. And I say for
furniture head office our 4th Jackson Street Ayediase New Side Kumasi Bank University open chiremu ahodo bi afre yen our 0540104949 and as 0266899495 akwenya na ani so obekwa ko file forms na obeka Jackson Educational Complex ho when that dachi mapa. My dear, yes, sweetie. And then my mimi saw. Oh, bisa bibi. Minim saw do me pa. Me do papa me na da. Na wo hwe me suban pa na me nkwan de na me nkomo de. Ni nyina wom. Na so de di kan pa yo be de ya wodi mona soap ani mona cream. Asiesia ma ya fefa na hana. Ah, me da say. Na mama bi de mo hwe suban yansa o. Dabi me de me hwe skin ya fa ansa. Asakra ba be hwe suban. And what can you say there? Many mona soap ani mona cream ani ebe wu. Said the mona soap timi skin rashes in your crop na eyi pampan fi nipa ho na mona cream timi sa propro ne ho a e ma chimi fu brom e ma skin aya nwensen esa ye bokọ sa bofra de no oh do se de mi nyeja me ho ba bi e wo se me di mona cream siesie no me di besiesie hey mona soap and mona cream na ne bon so nya de na busu yi de ene ahofe no mema na busu ama wo ala me so ma don sa o ma fo here mona soap and mona cream enfre agbeve herbal center 020-813-0790 and 024-6595-256. FD ahwehwe saa ejedi enkrato yi mu agye atomu se eye. Hey, Unya, oh, Kawi, you feel smooth. Kawi, fuel am the Guman Gold Super XP Ron 95. I have one additives, Papa B. Gold Super XP Ron 95. And yes, I'm obeying. Debut Gold Super XP Ron 95 on a higher grade fuel. Now, so no one no more fuel near Pepe. How much should I send you and rent them into a bomb or Siska and a Sansu who engine no more Phoebe frame cannon was also into when you Chino, ne bone normal for near Pepe. Go Super XP Ron 95 for dear. And who here said driver via Becassa would Jessica extra via hydrate fuel. Gole ayeni na. Goil. Good energy. Hey, brasa me. Ade asem. Sisia de me hu obi oyade a. Wo pa bibi dru enam a. Metre ne so nkopechi number 1 Dr. Fokuo ho. Me brabo age yade no. Ni nyina ko. Enipa ba ko doctor de yade ahodo me ensa ne board no. Diabetes, ulcer, koko. Say ne hu ato no. Ah, afri ye na betem Dr. Fokuo. Wo be ko nam na bisa me. Abusiafo Dr. Fokuo wa bene. Obi age na tum. Obi aso yade. Obi asne dru nam. Say yare hu ti say hepatitis B. Obre na sententem kra. Awo malaria busuani nyina. Gonorrhea, white and syphilis. Nina Dr. Fokuo ye ho adwuma se de enwanwa kra ne se wo se wo ba se ukuru pemma ana bema wo yire ye mema semo a obaya de bia ma ukuru no nko ba foforo bia ho da wo yire no so nko bema foforo bia ho da e ya bibiduro kan no de enya juju Dr. Fokuo waduro bi ye fra no bema mu bema afa se oba owo ntentem no pese wotetena wo mu a wo ho bibiduro pa kuma se Dr. Fokuo peti number 1 usin kwanta so ho a wa se da to ka sin kwanta so ho a e do ba ya sabia ho sa wo akra La Paz New Market Kum Hotel numbers ni 0242 155-935 and now 0507 079 199. OTEG 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Say ya Kofi Tiago papa. When you're broken heart. Me nya broken heart. Okay, they say ha me a de bia me ye adwuma. Metimi ye adwuma me di na me form abusa me. Yaw. I don't why this anytime bia me kaya akura no. Kofi Tiago papa. Me nya Tobo. Tiago papa. When you're broken heart. Me nya broken heart. Unim broken heart. Okay, me nim de ba wo betipa chan. Wo ya me so me kira wase. Eya wo ho ya wo de. Me da hwa. Oda hwa. Okay, me da hwa. Me wa me hu nya me hwe de. Ote hwa wo ho so. Me hu so. Ote hwa wo dwen gen ne ho. Gen de the time me dwen no say. Ono ko me busa wasema yi ma no. Okay. Ote hwa wo dwen gen. Me dwen gen no. Ote hwa ohun ya obasabasa. Me hu nya mbasabasa. So dwen gen ne ho a ya adwen ben na ba utrim. Okay, adwen ba me tin say. I na ma fe no. Okay. Eya akwala ne ho adwen ba utrim. Mo akwala ho adwen ne gen no ho adwen. Ana me dwen sa. Enti me weekend sia, me timi fi akaba da. Me ba na me so ate. Afi boy say yaw. Tobo. Yaw. When you're broken heart. Oh, me chawase me chawade. Dabi. Yaw. When you're broken heart. Dabi. Unim said the okay kan ye ni nyina ye broken heart ho symptoms no. Okay, the okay me tiu de. What you to say when you're broken heart? Akore my dear. Oh wa ya no akoma ya wo ya. Okay, ma akoma nya me ya de. Ba na me twa take time te bass na boy na afre me. Tim yo, na boy na afre boy na o say ne ba no ne waka no afre me number. Una o de ya na me so. O boka ja wai. I'm Mr. Crash.
Oka sa afena me ma hye me. Te ka me ka che mate say wo simi. Aka kwa me nyanko. Afi me ja me boka me nyai. Yes I made mistake. Me once wa kwa you ose ne papa ne. You ose ne papa ne abaya no akra no. Afi ko aso wa za ka je me say sa me boka me nyai. Am ko fite go papa boka me nyai. Afi na me wa hye. I'm back at the meeting, sir. Offer me Miss Carmen, let me see. And now, Master also to me, was yaw. I didn't know. I'm smart, but I couldn't have from no. No frost, I did. And no frog, yes, sir, and the baron and the waka. And of it, near the sun again. And I yaw, and you two condemn. Send me the again is our court, made them this year. The man bear every say, Sabboy no mammy problems. Sabboy and I was aquatan so. They see me say, boy, no mammy penance, so may you get no my about this and make us a woman. Sabboy now, what walk and so boy no, sir, was Ashe. Na masajo 102.9 FM ento nyine bio ani aso agya ni duabɔ no aduabɔ ne ba amfa kwa ma me de ga me yin afi de me ntwa ontro eno me to shrapon aka me de ko ana boy na ohu mi na de me ba ham ehum no se yaw enkunge no etige ne de anka same ke me kunda da me ntwa ontro adwombɔne about adwombɔne abba me temi box akora me ntimi ntobi eno kwa me ka cho oba me de ma carpet kwa ne bi no Uko kase kuwa ya 30 o mo 30 no kame kuni se me kan kame kuni simple me ntwa wonto o pa o de mo frɛ na so ba ko mo on kan je mo fa kwa man me hye no 1 week pe Asem Beba Dabi aja Okay 102.9 FM Wabo wasana babiem Asem Beba Dabi Wabo wasana babiem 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 Asem Beba Dabi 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 Nasara wabina kaya minyami beye fraro woyi mwa Buaya najawa sri buenyo Nyami Yeno na mampara yenya pimuna Asem Beba Dabi OTEC 102.9 FM Wabo wasana babiem Wabo wasana babiem Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi when you see somebody back on your and on a sawama when you mean young to so body when you're ready. When you trade upon your and then young Ogumi no Brian Sucom. When Yami, I'm on some Yami. It was soon a warrior. Watch us in Yamia when my pem. Yeah, Dad when my pem way. That's it. Yeah, Papa when my pem way. And then young Pony when my pem wo. Yeah, Dad when my pem way. That's it. And then young Yoya, Radia. Watch us in Yamia when my pem wo. Ogumi trade upon you, the Mancoma, and then young Papa Sasura. Ogumi Yami no Brian Sucom. When Yami Nawani, I'm on some Yami, which was soon a warrior. Watch us in Yamia when my pem. Yeah, Dad when my pem way, that's it. Yeah, Papa when my pem way. And then young Pony when my pem wo. Within the Oa. When you mean young people to so bad, when you're ready, Ogumi trade upon your Mancoma, and then young people from Yasasura, Ogumi Yami no Brian Sucom. When you mean Yami, I'm on some Yami, who told Sona Warrior, watch us in Yamia when my pem. Yeah, Dad when my pem way, that's it. Yeah, Papa when my pem way. And then young people when my pem yeah, Dad when my pem way, that's it. And then young Yoya, watch us in Yamia when my pem OTEC 102.9 FM
Me did the Krobea 102.9 Yaw Asante. Shannon so ye dada no a sa pepepe. Me say e ya adesua e sa ya adesre. E fiduada kosi fiada. Dompo e kosi bi no miensa so. Ene me ne mabedwafo nhia. E wo Asem Beba Dabi. E ye dwumedie fofora. Aba na betna e wo Otek 102.9 FM. Ene me nhia na de hinta. Ya yehu ya tija ni na kabum. Ebe ye Asem Beba Dabi. Ye wake hinta no. Hwehun se Asem Beba. Ba ye hia. Ye be chire wa. Bedas. Mama me di meni atuni so. Se ono ane me. Me di na mini. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Onya wo be ya. Onya wo be ku. Afra wa sa u. Na susuji ni padio. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Media minim semenya yanko papa. Media minim semenya nia. Adie ya fun kromu adie. Yanko aye nonso. Adie no eye ya fun kromu adie. Adie nso o cheki aye nonso o. Enso ono a na me frɛ no sɛ minua no. Ode me hinta sɛm akosi dwom. Ɛna ɔtɔn de ma ɔmanfoɔ. Na nani wura fi sɛ ɔtɔn me ayɛntɔ. Ewiase adeɛ baako a ɛya sɛ obi bɛka wo ho asɛm na wɔnka deɛ wayɛ. Na nneɔma enim na ensɛm fata no ɔka de fa ho. Ni nyina yɛ deɛ ɔbɛn wɔ deɛ wone ne bɛkɔ na wone ne bɛba. Saa nipa koro yi a na nya wo a wɔbɛyɛ wo. Saa nipa koro yi a na betumi atɔn wa ma nipa ko. Enti ɛna susu gye nipa di. Ade a Yesu Kristo yɛɛyɛ na wansusu sɛ Judas betumi ayi na ma. Eduru bre no na yɛ Judas ya na ayi na ma. Susu gye nipa di na nipa nyiwa ma. Awie yadofo ne ade hye ye nchiachia ye ho nneema ye ho aha ye 102.9 FM Otek zunie ye de Asem Beba Dabi dwumadie no obesom na dwumadie ise ne da ne da ye ka de kira dofo atiefo ne ade hye no ye se ye de sua de kira ye ho nso ade enti ena wie yi a ye hye ye besua de ena ye besua de ye besa kira ye ho nso ade wa afidie yi so. The most infectious, the most contagious, the most educative and informative program. No, yeah, the babe somewhere for the case so. Me did the Krobea nana Yaw Asante. Awie odia mai majimaja. A pesa makana na majimaja. Me ne ma pamfo na ahia. Ya ne wonso a wo fia wutie yenso de ahia. Enti awie yemma ye nyina ye ho ye ahia. Emfamra Asem Beba Dabi dwumadie so. Dwumadie ne ye live e wo ye Facebook ne so. Sa woko Facebook a ya hwehwe Otek 102.9 FM. Sa woko Facebook a ya hwehwe 102.9 FM Otek. Na wo hwehwe na se wuhunu a ya hye ye live streaming no ekoso no like video na ekoso ne comment wase wo de hwe de ekoso na fa bisua de na kire wo ho nso ade ba wunua bi nso nsua de by sharing. Oko YouTube ne nso a ye stream show ne live wo ho ho nso be hwehwe Otek 102.9 FM. Na wiei adofo binom edinkan dada ewo ye Facebook ne so ye wo owusu bana hene ya okọ Yabnash pharmacy a wata kwa makro wo kire se na ya Krobea Asante me ne me manager Steven yadam wase da ne da educative program aya amode ba no nana ye neje
happy birthday to you adwumawura ene ye yawada ene ye wawoda yada wasesa wode this fantastic and educative show edeba na Auntie Jacinta ene me nana enu adwa mankwa adankwa me no wo awie onomo abadem ya onomo tiew nana Kobe Junior enie King Desert Storm King Desert Storm ono nso sia krei apesema kanana no ne awie wo basua magazine post officer nana ya badem wo ha ya yenso ya biebiem na anomanye nkwantafo wonum nyina nso ewa ha ohwew ye wo Ose Robert Apia and was a great show by all standard nana Krobea nyankopon hyiramo ene da monsempa monsomo deba na modeba beso Antonio Pon and what say happy birthday to you akra ya Krobea Asante ewiase nyina ye very proud of you akra kejagum na yenso ya badem wa biebiem ha ya show no ye hwe na ye tie mu live ewo Facebook and YouTube ne so okọ Amoni GH nso akache a wo chesa akra ya Krobea Asante and awie ye dawurade nyankopon ase say what did this wonderful day achaye and na ye ya wada akra wo de wo ye me se prekope na me nso be your student ya ye krado say awie lessons amode ba no ye besua de ye wo dada cash enso wa amankwa de en wo chesa akra ya Krobea Asante awie ye nso ya badem na ye biebiem ha ya show no ye hwe mo live enso ewo Facebook ne so Freeman wo page number 2 achiase en wo se boss I salute you kosoa na kosoro na wo kosoro a ade ensese wo yo ene se ohwe wachi woni a ewo wachi ene wo fra oni a ewo fom no obi a pese otwon sai nanso se wo yire wo ho e focuso ewo de wo ye ni mu a Awurade nyankropon de obedu me ma me adwo amoa owo page number 2 nana ono nso abadem ya ohwew Eric KT Donko owo sas intereso Pentecost asafum and was ya cry ya Krobea Asante in fact mo bodjuma na ena ye ya wada ene eye fire day na nampafo awiama ha ya ni Krobea ompom te say oh eye pa awie ye hia bio eye na ene ye ya wada attention edru ya wada seya na eye ma wada last but one day ofina na echane yeko ne yeko akaka sa nyankopon de betwa ene ye say ba besom oh why not na ene ensam nso wo ho attention oba de achia me wo ho akra me bo ha den ene wie ye hia bio okay na yesi dwumadie ye disua de very good enti ene wie nokre mesimo se ye ba bisua de no bemu a na Yesu akasa na opanyini bi o se say owo United States of America come America ena wafa opanyini bi ewo Ghana ha ama panyini na esi ne dan the nioma hodo a wowo ejapade a wowo Ghana ha no eye sa papa yi ena edi hu edwumade ma no okay good papa yi amana saase se ono kokofuo ye me enche papa na do awie koko na ba en wo ka kire papa na wo aburukyire ne se koko na ba o enti wada amache na family de mame akra man so twia bam ema kaya papa no e de ache krache no a wasum no mfinhia aduonu baako a da aduonu num no papa na ko post station akotwa ntro de ato krache so se wawia ka no na se yewia kaya yewia e honkrata e be de na akodi kromfo ne ho wawia nkrata nyina ka ho awia yi sa asem no ye bewuram na ye busa se edie nti ena aburukyirefo binom eye sisifo sa edie nti ena yenuanom Ghana fo binom a every Ghana ha akotena ma no ne adenti na wonom ye asisie sa obi enya opportunity kitwa bia obeyusu no opeso de esisi ni obeyusu na wasisi na wie no na odini sika enam se Ghana ye system no eye corrupt na wodi sika ni manipulate se be ya wo nipa na wasisi wo no obesa achi wato unia no awiei sasem wei ye bedom suko na yewuram na yahwe ba bia susan
ɛde brɔde ho no bɛfa attention abrantie bi a wɔnyɛ mfinhyia aduonu enum 25 years ɔno so ayɛ dɛn wakyɛ nkwadaa maako nan ɔkɔyɛ ɔmo dɛn ɛde wɔn mo kɔ asiɛyɛ deɛ wɔde wɔn mo kɔyɛ ne sɛ okotwa nkwadaa nan no agu ne bɔsɔm so ɛnan mu a nkwadaa maako nan okotwa nkwadaa nan agu ne bɔsɔm so ɔyade na sɛ okɔ asiɛyɛ hɔ a obi na so ne nkyɛn edua sisi hɔ ɛna wayɛ bosom no hɔ wayɛ bosom ni wɔ mfimfini ayɛ sɛ time a ne yɛsua na yɛkɔ school no wotumi kɔ forest bi mu na wakɔ prapra hɔ sɛ mebɛkura anie saa bi ɛna adakye no ayɛ ɛna adeɛ bi si hɔ te sɛ bosom nso ampa na adeɛ no yɛtwa mogyaa de agu so enti obi nnim sɛ wɔde nka yɛ kubi atwa agu so anaasɛ ɛyɛ aboa mogyaa attention ɛna awia yi yɛbɛwura baabi a asɛm no asie na yɛne yɛnamsifo a ɛwɔ hɔ akɔbɔ nkɔmmɔ maame sɛbesɛbe ne ba ɛna wa ɔne na kasa krakye bi so ɔni adwuma na mmom onim abobɔ yɛ atwi ɛna ɔne ne ba na kasa ne ba na tɔ abobɔ yɛ ade ama krakye na watwe mmienu pɛpɛɛpɛ 2 weeks krakye ne kɔɔye ne ɔbaayɛ a wɔse abobɔ yɛ anayera abobɔ yɛ anayera na busuafoɔ baam ba bɛpa maame ne kyɛw ɛma maame ne yɛ aso tie ɔmo beli krakye no ɛna ɔmo gye ka ne tu mu so ɔmo betua afɛdeɛ wɔn mu kɔkɔduru wɔn mu kurom a ɔmo se maame no wɔde abobɔ yɛ anema krakye no wa mo abusuafoɔ amaneɛ ɛna wosan de korɔ no ato wɔn mo so enti wɔn mo mu abusuafoɔ no ɛkɔbɔ maame na wɔtɔ abobɔ yɛ ama wɔn mo de hyɛ no ɔmo kɔbɔ ne bi ɔde korɔ no ato wɔn so ɛnɛ maame ne wɔ ha na wia yi asisisɛm ewiase adeɛ nipa nim sɛ ɛmɛ nipa brabɔ ɛnsi ne yie ɛyɛ asisisɛm memeti hɔ yi sɛ wosisi me na meyɛ koraa kɛkaa ɔdɔfoɔ ɛyɛ duabɔ kɛseɛ ɛsene biribiaa enti adeɛ yɛ asisie adeɛ yɛ nipa akyiri asɛm ka adeɛ yɛ nantini twitwa hwɛ yie na wobɔ bra wamfa nka wabrabɔ ho sɛ wabrabɔ bɛyɛ yie wabrabɔ bɛsɛe wobɛwu ntam wabrabɔ bɛyɛ basaa ɛwɔ asase yi so a ɛgyina saa nneɔma wɔ yi so enti nipa ɛnhyɛ ne nso awiaberɛ mu Ebanage Herbal Production and Consult producers of Herbal Plus Herbal Mixture ɛne Pavi Plasmos Herbal Mixture ɔno mo boa yɛn Dawood Scientific Herbal Hospital Dr. Dawood ɔno no wɔde Dawood 360 capsules ɛne Dawood ointment aba ɔno mo taa yɛkyi Nask Herbal Clinic ɛyɛ ultra modern herbal clinic a sɛ wotutu anamɔ na woba ha yɛde mfidie yɛ hwehwɛmu na yɛde aduro ka ho Time Herbal Mixture ɛtiri yade adu papa nie sɛ wonya bi na sɛ ɔnonom na yɛ malaria fever ɛna ɛha wo a ɛkɔ ɛma anyu ahotɔ Agbɛvɛ Herbal Hospital ɛnso yɛ asoɛyɛ a sɛ wotutu anamɔ na sɛ ɔba ha wonyi wahotɔ wo a wuti dwa wo gagaga no aha na ɛsɛ fata sɛ ɔba Coffee Organic Tiger Nut Powder ɛyɛ atadwisam ɛyɛ 100% organic wonya bi di ɛbɛboa wo Spark Health Care Dr. Bosom Twigyasi ɛna da no papa no abɛn wotutu anamɔ ɔba ha ɔbɛboa wo Antec Herbal Center Spanish Garlic Mixture ne capsules ɛna afei Spanish Jingo capsules no ɔnom de boa yɛn ɛna Dr. Fokrio Herbal Clinic sɛ nka papa yi wɔ ama nokorɛ ɛnka yare weinom ne poti yawfoɔ a awiaberɛ yi asɔ yasene sɛ yɛmfa Asem Beba Dabi show no yɛmfa mmramɛsom mɔsomfo Krobea Nana Yaw Asante nie ɔgye aman nie ofrɛ me apɛsɛmakana na mɛgye wo so sɛ mewura sɛsɛ yɛyi a yɛkasa yi yɛkɔ ahoma ne so na me ne me ankasa me ba ofori buaten ɔwɔ Asante bɛkwae ɛne ne mpɔtamo mene ne kɔbɔ nkɔmmɔ ofori buaten awia yi aha yɛ Otek 102.9 FM Asem Beba Dabi dwumadi asu nie awia yi ma ha eburu Nana Krobea mpacho mejoso ompom te sɛ ofori Nana mepacho yapom very good awia yɛ daase sɛ yafrɛ wa wagye yɛ so anyanyam bia Asante bɛkwae asurinya ɛdeɛ bɛn na asie nti a krakye 25 years
bosom yi okotu ne wo hen ya bosom a sebe enipa mogya na yetwagu so enti wakɔkyekyere nkwadaa nan sɛ wo betwa nkwadaa ni mogya ade agu ne bosom so adai krache ni bibia abɔkɔ de asɛm no esisɛn nyabotre na kyerɛkyerɛm amatiefo nte ase ofori yetio nana medase acha Asem Beba Dabi atiefo nyina Kamero ba be pim Asante Bekwai Krobea ye so Asumnya Asante mai so aho na no memenda abla na bo awia from tube pepepe ana branche ko pie school bi e friend RC na mofla e9 e dia agro e school mo ana branche ye friend Mike adodo na friend abortion aka chen ko ise mu ye ko jamete enko bubuja na ye ba mema obia 1 million aka chen mofla no enim sika mu ntino omudi abranche echi eko asumnya ahie honom abranche di mofrei edru ahie ho pepepe ana okekere mofra no ensa egu omochi ebo diam de wanyi ewum ni seye enso de usa ewum kra no ni seye yesa ebata no mofra ne danwlem ho amade chin da kusiera abra ye bobo ye ho ni akwa asole enum ana bofra wadi enso ne sa esani free ahoma no ebe si bebo amane kire ne mame se say let me to minimum abla nrada yekodi agro asumnya alfi and the basa mame ne kobo assembly man ni committee for na police for amane ama mo ye ntempa ne ko asieo abla godu on na mo from yensa no ebudiem na abla chenso wo nlem ho no e basa won timi enyane e say aboafo abo me eche no na okopi esie wonom a waye nyakomade e wo honom a watwa emogya egu bosom so tu bibi tikashina ka ho ensawum enkosia ebi wo honom manches e wo jot ane enyoma yede kwa bosom so de bebre e wo honom se na mo hwe wo studio no tanu na a press for etebin bedu asumnya police station on busan ke and then account matin kwachi obi ba edene ko esie che buja na bama na hende cities meja kwa woton a sei na bra se bi jawo onya atem bia obeka na operation buja say na ofri Krobea so o se perfect nya na also free so a ontimi nche efi kra ofri wo pa so din defense so a ontimi enka anum anyane amofra na omukodi ensensembe na amukaka ewo no awofo edin komo ali bizom be na de tina awofo adano nemenda bia mutimi jamma na mo koda na mo anya announcement na mo ko hwe mo fa kira fan ma me ne ka kemi so oni ni kunu ajai ntia walija na ba ntia ba sa na point ne ko papa o e kokoda e bo won so a o mutimi ba no ho ba beda enu nti na esi a wo man hwe mo fa kira fan no enti na o man tumi anya dai ama awofo ni no kete awalija ya aba o muntem and amofra na tobia omutimi koda papa no enchen ebe won so omutimi da mama no enchen and awia na amofra ni tie free ma enchen no ma me na anyin adembone bi ama se nso no ekoba bi bonye esa anasa bibisa enche ma to enchen ya tetu wo mo aha na ye dai enti ba sa no yakofa enkwani free enwremo ko siada anofa edebipie police station no police for what nya modern extra mo fani na no atem do mu ko hu e wo honom aba na abofra no o mayemle ti police for say ye mo akire e fa mu ko pie mo hospital na mo fani enja ya he e ampo abofra be ma no e de ntwane bi e wo mo ana se na atwa mu mu ja na yetimi ehu situation no se de mfa na kom de asam no e very serious na anyanyambia ofori ma yenhwe kratia ye frɛ ne Michael dodo na frɛ na abortion ye busa anano asem bra ye kye no de asem ene wo kaaye de kyerɛ bra ye din kan kye no wo ka de yen nana bra ye kye no wutimi sɛ na abranche no afa enumone kakra eye tramo ani wi ni cocaine nyoma no no afa bi ento busa na asem bia no wo hwe nim saa wutimi enkasa na asumnya emrantie no ame ati asese
sɛ adeɛ sa ɛyɛ na mutahu sɛ kaa ne moto ɛbɛpake wo asieɛ hɔnom na deɛ ɔmo bɛyɛ deɛ ɛyɛ na ɛsɛ sɛ bɛpake ne kaa no na mmɔfra so taa ɛyera ɔmasɛm ayɛ yɛbaa sɛ na ɔmo sɛ tete sɛ ɔtiɛ no na ɔno obi ayɛ dure a ɛdeɛ ɔbɛfa mmɔfra ndɛ ɔmakɔ na nnipa no ɛntumi amedu ɛna ma kam no bi tie a abɔfra no ne nsa tumi sane ɔbɛɛ fi bɔbɔ amanneɛ ɛbɛyɛtumi bɛkye ahade no ɔkɔpie mu police station. Tobo ofori o ka asɛm bi ehu paa wokyerɛ sɛ asominya ɔmanfoɔ no kyerɛ sɛ eduru anadwo a ɛyɛ akais ɛtaa bɛ pakepake asiɛyɛ side hɔ na bɛ pake wɔ hɔ a ɛyɛ a wɔn temamufoɔ no ɛdeɛn na ɛyɛ a wɔn yɛ ɛdeɛn na wɔn busa kais yɛ bɛ pake hɔ no nana mmɔfra ɛnan asɛm baayɛ yi ana mfafo mmeranteɛ no ahu sɛ saa kais a ɛdɔ nwummerɛ ɛfiri nɔnso du baako mu wɔ no kais ɛbɛpake wɔ no ɛwɔ asekyerɛ ne nyina ne sɛ ɔmo hu sɛ ebia mmɔfra no ɛyɛ lɔ kurom ase no ɔmofo ɔmo kɔyɛ nyankomadeɛ ɛwɔ asie hɔ wie a na ɔmo de ɔmo ama kaa na kaa nso de ɔmo kɔ akɔyɛ deɛ ɔmo kɔkɔyɛ. Adeɛ no yɛ serious anyanyam bia saa Michael abortion no ya wɔkye saa nkwadaa nan kɔkyekyere wɔn wɔ asum nyɛ sie yɛ hɔ no wɔfiri kuro na mu anaa wɔfiri baabi na abɛtena hɔ anaa wɔmfiri hɔ wɔnte hɔ nso koraa nana wɔmfiri hɔ no na deɛ kyɛn sɛ boys ɛna pofa yɛ bi nti odi adamfo wɔ akyi bɛfie a ɔda nkyɛn wi ade tea na ɔkɔ ewuma a na ɔba bɛɛfie patiri mu hɔ deɛ obi anim fikuro ofiri mu hɔ nom wɔyɛ adwuma bɛn ɛwɔ kuro no mu nipakyɛ wɔnyɛ adwuma biara enti nkwadaa ne maame no mo mma afiri fie awiaberɛ mu wɔn mo kɔ akɔdi agorɔ sɛ mo wɔ botaeɛ bi koraa sɛ wɔn mo kɔ wɔn papa nom hɔ etumi kɔkɔda a adɛnti na duru anwummerɛ no ɔmo ankɔhwɛ ɛwɔ nkwadaa ne papa hɔ sɛ ebi nkwadaa no ɔnom da hɔ anaa. Nana midi kakasa meka sɛ awalegya yɛ aba nti papa ne maame ne ntɛm ɛnhyɛ dɛ nyɛ fine na masɛ kyerɛ sɛ ɛtɔmɛ bi a nkura no etumi kɔda papa ne nkyɛn na nɔpa papa no ɛde ɔmo aba nti papa no nso ɛkyerɛ sɛ saa da no a asɛm no bɛfie no ada no fiada no otu kwa ɛkɔ ayie ɛwɔ baabi fo bɛduru anɔpa no osi firi kaa mu na obi ka kyerɛ ne sɛ ɔma ane de wakɔgyina police station hɔ no a obi kɔku ɔmo no papa no kwanto ankɔ fie ɔde mmirika ɛba police station hɔ nom ɛbɛto yɛn so na yɛ nokorɛ sɛ ne ma no ɛde nkyɛnhyɛm bɛ nkwadaa nan no ɔno mu nyinaa yɛ maame ko papa ko ɛmma anaa ana mepa kyerɛ daa bi ɛmma mmienu ɛyɛ anuafoɔ baako ma ana mmarima mmienu nso yɛ anuafoɔ baako ma nti ɔmo nyinaa yɛ abusuafoɔ baako ɔmo mma nankeɛ kɔyɛ wɔn saa adeɛ no ɔmo yɛ anuanom mmaa mmienu ma ɛna nkeɛ kɔyɛ wɔn saa adeɛ no enti sɛ yɛ a yɛkasa yi abortion ɔwɔ yi yɛkasa deɛ ɛnura yɛkɔpie mu bɛkɔe judicial police headquarters nana jamna kankan ɔyɛ crime officer sɛ yɛmfa abortion ɛnkɔgyina mmara nim na mmara ɛnenini ɛnum yɛkɔpie mu wɔ bɛkɔe circuit court ama judge asɛ aberanteɛ no obusa na asɛm bi a ɔmbɛsɛ ɔbɛka obusa na asɛm bi a ɔmbɛsɛ ɔbɛka obusa na asɛm ka sɛ nkɔhwɛ judge anim no na ɔbɛhwɛ apolisifoɔ n'anim sɛ ɔbɛsɛ apolisifoɔ no nkaduma ne deɛ a ɛne wɔnim nti ɛne wasɛ fa aberanteɛ no ɛnkɔ remand 9 February yɛnsafa no piem ɛnso wɔnyɛ atɔpɛ bɛbi anka nkyerɛ judge deɛ a ɛne ɔbɛkɔ jail na deɛ so fa asɛm no akɔkɔ piem yɛde ne kɔgyina kɔɔto nso judge busa na asɛm a wankasa judge busa na asɛm a na wakɔhwɛ police ni a ɔde ne baeɛ no ɛnim sɛ deɛ ɔpɛ sɛ police ni mu na ɛnkasa ma ne deɛ a na ɛberɛ a yɛde ne kɔduru police station no sɛ yɛde ne firi asominya ne yɛde no aba division ɛwɔ bɛkwae apolisifoɔ totoo abortion na no kakra na ɔka adeɛ na kyerɛ apolisifoɔ nso apolisifoɔ no enunu na n'adɔm ne kɛntɛn enunu no ebusa ne nsɛm sɛ ofiri he ɔsɛ me papa efiri asominya o papa nso di de sɛ nso a ontimi mmɔ ne papa din ana ofiri asominya fɛ bɛɛ mu nso a ontimi nta epɔtee
na ɛsɛ sɛ ɔpɛ nsɛmɔne di nti ɛna ɔbɛhyɛ asuminya asie hɔ a wodi nsɛmɔne ɛha nkɔfo ma ɛsan. Okay. Sɛ suma mi bio saa nkwadaa nan ɛyɛ dɛn ɛna wɔn tumi nya ɔnum ti edidim efiri abortion nsɛm. Na nipa kyɛw ɛmɔfra ɛnan no ɛnɛma no ɛmienu ɛna ɛna ɛmienu aberanteɛ no ɛkyɛ mmɔfra no nkɔpie mu ɔsɛ ɛma adeɛ kyeɛ no ɔde kyerɛ ɔmo nsa ɛgu ɔmo akyi ɛgu obiam sɛ na mohwɛ wɔ studios no ɛwɔ Facebook ne adeade no ɔde kyerɛ ɔmo nsa ɛgu obiam nti abɔfra no ɔde mfie nson ɛnsa no ɛsa ne firi ahoma no a wɔakyekyere odua no mu ɛbaa saa no wɔankyerɛkyerɛ mu wɔanyɛ dede biara ana ɔyɛ bɔkɔbɔkɔ ɛbɛɛ fie ɛbɛka kyerɛ ne maame sɛ n'ato no ɛbaa saa no ɔmokɔ na abɔɔhye no wada ɛwɔ nwura mu hɔ na ɔmotumi ɛkɔkye abɔɔhye no ebisa no kɔhyɛ ɔmode no bɛɛ asumi nya police station. Ɔmo kɔduru asiɛyɛ hɔ baabi abɔɔhye na akyekyere nkwadaa no wo se na abɔɔhye no wayɛ dɛn. Bakyɛ no wada wɔ nwura mu hɔ no. Wada. Bakyɛ no. Na ne nkwadaa ne nso adeda. Bakyɛ nkwadaa no ɛntumi aneda ɛsiane sɛ yawudie na ɔmo di ɛne su na ɔmo su nti no ɔmo bodua mu hɔ bisa mmɔfra no sɛ abɛɛ ɔde mo kɔpie ɔmo aduane di abaya no ɔwɔ mu ka kyɛm sɛ ɔama no aduane andi ɔmo amu nsuo no ɔka kyɛm sɛ ɔama ɔmo nsuo anom Saturday no bɛpem kɔhyɛ da no awia mu ɔde nkora ɛne de kura yɛba saa na ɔmo ayɛ mmerɛ ɛna police fo yɛ sɛ yɛmfa mmɔfra no nkɔpie mu ayaresabea ne yɛnhwɛ sɛ ɔmo ho atekyema bi anaa. Enti nkwadaa ne da esum mu ɛwɔ asiɛyɛ hɔ ɛma adeɛ kye kwasiada. Nana mepachane. Okay. Menkate no gyina so. Menkate no. Atiefo a sese ya mowɔ yɛn Facebook ɛne yɛn YouTube. Sɛ wuni hɔ a kɔ hɔ sesi a. Sɛ wuni Facebook a kɔ hɔ sesi a. Aha ɛyɛ OTech 102.9 FM. Uni YouTube hɔ nso a kɔ hɔ sesi a. Na mi be show mu pictures bi anohye. Very good. Mi be show mu pictures bi anohye. Enti tumirikana ko Facebook hwehwɛ OTech 102.9 FM. Tumirikana ko YouTube hwehwɛ OTech 102.9 FM. Na emfonyini a mi be show wo no onso fa wani krotia wisi esabu bi. Die di kan eye video na in the video ade a ubehunu ewo video ni mu eye baabi a saa krakye a yɛfrɛ no abortion ne di pa de ɔwɔ se yɛfrɛ no Michael na mmom dodoɔ na ɛne ɔbɔ ne nsamrane abortion killer ɔse yɔyɔ aha saa no ɔyɔ aha baabi a wɔde asiɛyɛ hɔ nkwadaa ne kogu yɛ baako bosom a krakye no ɔno ankasa ayɛ ɛwɔ asiɛyɛ hɔ ya ɔka kyerɛ nkwadaa ne sɛ obetwa wɔn mu mogya ɛde agu so no ne nyinaa ɛwɔ saa video yi mu adom fa video ne to ma me enti okɔ yɛn Facebook ne so okɔ yɛn YouTube ne so hwehwɛ OTech 102.9 FM. Okay, ampafo obi ontumi nkɔ hɔ no deɛ na ahunu ma commentary kakra fa ho ma me. Yeah, what do you see in the video? Obehu abrante bi gyina hɔ. Okay, edi kan baabi a ma environment no. Okay, ɛhɔ yɛ nwuram. Good. Na on se senka obi nim ebi a koko mu a baabi a etimi prapra baabi kakra na ya frɛ sɛ hɔ yɛ aboyɛ no aha ayɛ sasa saa na ahɔ ayɛ ba we nye koko ase ba we nye koko ase we de yɛ nwuram ɛyɛ forest ɛhɔ yɛ sie yɛ nso aha okay edi nwura ne bi a dry wohu tuaboba etuaboba mako da hɔ ase tuaboba wo ase bibi ne bi okay ebi ne bi ha ɛna ɛhɔ no nwura ne bi a dry edi wo sɛ bi awɔ hɔ ɛna nnua no sim na nhoma nyinaa wɔ mu ɛna me hu sɛ rɔba yɛro bi wɔ hɔ na me hu chance tire ɛyɛ kofo galon a yɛ twa so ɛna chance bi egum ɛna emfimfin wɔn na ya prapra ho hwetaa no ɛno deɛ hu sɛ sisi aha no egya ɔha yasɔ egya ba bia sɛ bi obi a ogotwa bɛ na wɔyɛ yire adeɛ na si hɔ no we ni deɛ suma na si ha enti ne bosom no no yɛtwa mogya bi agugo mogya ni wɔ inside akokɔ ɛna da nifa sei no akokɔ da hɔ akokɔ da no o yɛ sure sɛ akokɔ akɔnya mogya nipa mogya bi na o yɛ sure sɛ akokɔ mogya ndie wɔ inside me ba o atiafo a mowɔ mo a mowɔ pɔsoro ma me
o reverse ne ko na ji kakra ma me pese tie for hade mo am wo Facebook and YouTube no mo hwe we see a certain moja mo hwe ne yehu se ye behunu akokɔ anasa ye mfa ne se saade we ye nipa moja okay on say I na ask ne so no bo say bo say de yen ono ne bo sum ne so no who say blood ebi wo inside ana ye ntwa mu so enye gu ne atwa gu so say akọ inside say what I say akọ inside okay akokɔ nan asema hu akokɔ nan enti who say no da akọ nan no akọ no ti o de ne nan na ba say ana onu emu da ade no ho okay roll it okay onu emu da ade no ho okay afi to aso snap no de na da ho na bia ho no okay snap no e bia ho okay na won say mobile phones ade yen ana de retwa bi no tome I dispose ai bi eno so e da ho okay ana snap no e bia ho mebo ampofo mami musa ofori buaten ofori ebra mokoduru ho no wona wode wani krotua wisi ehwe yen ye hwe no TV ne so sesi a ewo Otech 102.9 FM yen Facebook ene ye YouTube wo nyina no ye hwe enuoma ben ena ne gu asie ye hokrache no yemfa ne se ho ye ne shrine na bosumfie enuoma ben ankasa ena ne gugu ho no wa ankasa bobodi ma yen nana ye kopi ho no wo se bosom awo ho no wo twa moja aguso un bibi ti se kushia e de bia ne nchen e wo no pende abosom lo no ana un bibi se jot our sun light nchen e wo Manchester bi da no ana snap ana akukọ ntakra ene moja ana rubber ko for gallon ni bi ene so ebi so nchen egum ana drinks ne ye wa no anya dade ebi gugu ho no ayi bi da ho eye tuaboba muhu tuaboba wo ho asade bi se tuaboba pa Asem Beba Dabi okay nana video ni de make up time the meet me ehunu man adom koba bi asade bi as a red eda form na pause wo ho na ye hwese sade no ade na eda ho no oho ampofo ade na eda ho no eye tuaboba na ase ye de unhuni yi okay atiefo amwo Facebook ne so no mo hwe de ya post sese no se mbehu ni yi a se tuaboba na ayi ofori crash no omo dam de kana me ba se omo dam akukura se ye busa na sem a wagina ho no ompe so obeka sei enti na me busa sa asem yo nana tanka tebi wa badama abla de ne ko gina na jom na kanten kama bi tani mu wakati na nase bosom no de tise yakoto firo o ma ne kwano ngoto na nase da bida ya nyi adwuma sa tise de kokko ne de ko tu ne de ko kwa ne nya sa de wachi ama ko tu tu ne nya o se nkwa ko tu bosom tabla akono me je man na o se bosom no okotu firi he ne ba asumnya ho nana bedo di firi de apreso na nunu na onka ana jeja ese kede call man dia ya ona bokoto mo hono anu odin ite oba dia we ko actually dead nebe mna da no odwatu and they say okom say 2 weeks and now 1 month but okom 1 week 1 week 9th February me bachano and obesa ba court e wo be kwai me bachano okay enti enkwala no say wo mu living condition at say enam sa de trauma na o makomu no se nkwada na ankasa ho te se wo mako aho kekemu no ete sen mana mo fa ne de antenifo me ma me no aho ka de se de make na ka doctor for ene ne for abo mo mo de ye na ketu apa na o ka on pemi ansa no azan se o ni me hwe na bofa ko da sie sa no ade tin e de ba police station even poli ma me de no kura no on pese be ko ni papa so ni mu no on be so be ko na ni hu mu nyina edane like o ni tan ni de no fatam no nam at this time no enua no me hunu nua ni bi wo video ni mu se ya hwerehwere ho enum na no akyekyere nkwada ne bo ana ni pata ni enua na no akyekyere ho no enna no akyekyere enfa no e de o mantam ama de kye na mu busa ni se die nti no ahwerehwere ase watwa nua no wahwere soro eno abahwere mfimfini eno ahwere ase ade nti no ye ne saade no sada
asese ke no ubi sana tembi on the so beka ubi sana bia na we ni action chain nti ase boys no edufu ni kakra ama ansana ohun je ano ye se no ana o che enra wakazen kwa no ebe tin ko jano no asen sam entity so okay ofori mo ene adwuma enti atiefo say crash no he's in the police custody ya remande no ade na da ho no ade da bi de da na chi no de da na chi no na meka no atiefo afei na ade na backle pa mo hwe say yetua boba onwu ni sa yetua boba ya hwehwe ana enye tua aya drinks aya drinks and as well on Manchester no why in style be the same style no why we em say so the selection table and we drink no ade aya enya drink na wo hwe bottle drink bottle here da ho ya any dia da ho we tintin bia we tintin bia kana normal size adie for mo am wo so no dia mo nso mo hwe bi mo hwe mo am wo Facebook and YouTube no o dia wo hunu no dia wo hunu no comment na me hwe dia wo hunu no comment na me hwe se uhunu ne se eyetua boba de da ho no ana uhunu susuzumu uzumi anani na ye ble ma ne nko kakra na atiefo hu se sa de we na eda ho no mo nhwe mame na comment se uhunu se eyetua boba na mame nkan live chat ne bi emfamfri yen Facebook ene yen YouTube ne so se ye ya ye ka sei Antonio Pon wa homa ne so o hwe yen ewo Argentina live afei Rakus FM mo Belgium omu kro ni din no eno de mintumi mo ekro ne ye ANTWERP Antwerp yeah mi hu mi ka say Antwerp governor yeah Antwerp what we have ka say Antwerp Antwerp okay enti Rakus for DJ Gargantua mu nyina sabre mo biebiem na mo tie ye okay life of homie wa sha de ni bi no se ye bottle it looks like an insecticide spray can na there se ye ho na kwa no obo spray Kofi Yankson and Ekasasi I'm just angry and short of words nana the youth of today any can temper den okay ono so de no Alex Boat and was say nana ayet say Coca-Cola drink omo hwesa de na comment no say wo hwe bia untumi comment omo comments na make kan no appear Isaac and was say nana a drink is a drink and Nsia Benjamin or say a can nana ma pempe or say it is can cook no Irene Tiwa de also no bullet ade na ye bullet sa na Irene Tiwa ka or say a bullet okay Isaac Mafo and was say I can't see it clear. Would you when ye say see I am man from kakra when ye it's a can cook Bright Nimo Marcelo Anna or can you say okay when so Abdul Fosu Malik or no say na me hunu no say a drink adne a drink Yaya Muhammad say a can cook Johnny Walker and was a Krobea ayet to say ammunition no adene da hosa no ayet to say ammunition okay a rare Pascal GH and was say nana a night say canteen be ba medium mewra ho power ho Atanga Bernard and was say a can cook or no so na ka Oliver Ahimfo Anderson or say Yankopon Shira Asem Beba Dabi before me hwem wo bok Obuasi East YEA office yadamasi Obuasi fo amhwe yen nana a drink Diodu Shadrack and wo ka sa asem no and abedi akon Georgina or say ayet is a drink bottle Samari Oben or say a Coke bottle Paul Jemfi or say a can oh okay dodo na can dodo na can nana a drink bottle Philip Sechere any Oliver ahemfo nyina na ekasa Tony Kede and ono so say a can oh okay Hamza Pachi ono so say a drink can no okay the small so tutu and was na a drink oh enye bullet Adu Charles was na ya Krobea santo ombo ye bullet me hunu ne sa de na e da on ye bullet omu hwe ne ye ade de
say be can say your bullet ebi nso say you can cook drink enya ade na eda ni mu ho no enya kan ade no de da kire na ye kokko no de da kan da kire na ye kokko no eno ne ye ka ho asem sesei eno ne ye ka ho asem sesei enti mu hwe ne ye Margarito da hye was ye bullet ye bullet enya drink enti wo mu hwe ne ye sika wo fie ono nso se ye bullet osikani ye bo a wose nana is a bullet she afa na bullet for ne so agiga ena paro kokura de o say vacuum flask flask ai de ye de kokoguma enyanwunu ni bia so ena Marvin Brown Q o say ye bullet o say a bullet for ne so aba on first no mu nim say ye de da ni mu no de ye kokko no kokko ni tua so no eno na meka no nye ba ku pe o 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 yes 6 any shame okay yabeda mase na yabeda ebanage herbal production and consult for enso ase awiai onom boa yempa onom ne de Hepa Plus herbal production Hepa Plus herbal mixture onom ne de aba Hepa Plus herbal mixture onom ne de aba ye 10 Ghana cedis pe wonom a ebusti we immune system no Hepa Plus herbal mixture aduro no duro pa ya se unya bi na so onom a yede call Food and Drugs Authority omo hwehwe mu no omo say for your general well-being enti bibi biara atochema ewo unipadua nim wo no se ye ya ye ka sei mana moto na kokope Hepa Plus herbal mixture ni bi nanonom adofo aduro ne ye se mampanyina me ate ase se de ye ne aye wo no ye nyusu emfam boost ye immune system fa hye wo ho se na wotwe bia obenom Hepa Plus baako na wonom a adofo ebeboa wo pa ye wo pavi ene plasmos herbal mixture enso ewo ho na pavi ne plasmos herbal mixture yi se atridi yade ho nsunsuanso yi bi ena se wanya wode kona konum bi na onum bia ebeboa wo pa enrei babia ye ton ro Ghana ha bia wram na kopebi na to na woto na wodedi udwuma nokre de meka no ebeboa wo se papa no aba bedru papa no waba bedru na me ne kobon komo se me wia me show pictures bi ewasi ye ho a enkwala no se ne wo mo condition akwala ba akokora de oye ketekete a oda ne maame na so onne ye kofa ne ba afoforo no ne maame kora agi nu osuro ne maame agi ne papa ba ya ne papa ye be ma also ni mu no nu osu se ma ne papa enso ni mu enti ye be show nkwala no na ye hunu krache na nkasa no a odi sa ansamfu we omu dufu na nko omu bunaku no na nyankopon ne boa no ema eye ye edema no enti se ye ya ye kasa die papa no waba bedru na Hepa Plus herbal mixture no odofo empremprem tutumrika mana moto ura bia ye ton ro bia na odi yi 10 Ghana cedis pe okwa osope Hepa Plus herbal mixture na odi ka Hepa Plus pe unya ka Hepa Plus a nipa na wo to aduro no akwa akoyi di abro na se wonomo a doctor se me nomo a ebeye den doctor me nomo ebeye den ana ema wa hoden ankasa o se for general well-being good nti wa pomodin fruit tri so besi wona ase ni nyina no eboa mani pedua no esipi na esita nti mani ajepa se gotumi etie nuaba na asem na wadwen na pomodin ho se o ma ne nkokwa obema na Hepa Plus me ma ne ba nti obi a onu bibia wona dance a odi last week me ba ha na Asem Beba Dabi utumo se more listeners ya dance na ofe a dance a omo edibi asende me woni a efre se aduro no mo atidin no na Krobea na no tum no se ade na me bia aduro ne de aduro bulum okay se kope bi ne yenom na ohwe adanse omudi na basoba omudi ma ho se enye wo na wo so di wa no tum an ko mo betie ne trasa omukoto obi no omunya dance die bebre me gidi se menua bai so o ma ne bi ono so be kan woni edi dance na ebo wabaso no ho nti Hepa Plus no de obi adi ho dance free doctor for nurses for
when you were banks ahodoɔ ye maame mo wo dwam when you were mazi adanse omudi VIP truck drivers presenters for ankasa kra adanse omudi no sure na say a broadwin entiase onim maame amini mi amadanse na no pay me bedru office no na Hepa Plus na bisibechi yeah enti me ba ya no me kra de ayi na ehye so no nya nam de num yo me de manfa no ano o say Ghana fo bebre e o machine cap o manu ewe mimi wo bi o manum enti me ye de sa no e na ni mi tugum yeah e na me num wie dog me wie ye no manum atoso yes amokoto ayi jollof aduane bi bebrebe ma yebo heavy eno ano enam te ha wodi ati wonum ma ti wonum enye adura bi a wonum ana se dise okopɛ milk bi ana atofi bi eti wonum ankasa ena nanyo ne nso engina wonum nche yes sure wonum wie ya na ese wonum ati na ohwe adanse a over the week no if free have within just 1 week e ba ya eno na shame in crying say covid aba na obi hu botɔ mfa kra nhyem no at least eye Uteke FM Asem Beba Dabi who ne die meant me anya hwe se hwansan me se me posa every single week wow Thursday me de Hepa Plus obia free technical e ba bisi Krobea na ankasa so no wow obia benya Hepa Plus 1 bottle a onum e de atwa week no so last week you launch a campaign sure dodo na asum sure omode eye adwuma sure ohwe de wo no no akoto Hepa Plus de si wo ti obia e na dwen se afia esimu ide na hotwe bia obenom Hepa Plus baako obi wo ho a wotie o se na eka doctor ka de ne ha me a esese me nom Hepa Plus doc na Hepa Plus no on say obi say if you know your history then you know where you are coming from sure Hepa Plus no be free KNUST ene ya to ebu ase 6 years ayen hwehwe mu say Ghana ni bi obenya bia nom no emboa na ensiesie no enyi ohaw enkwachichichichi sempo ya re ne tene so kra na onomo a ebodura ni nipadua mu na eye afri ho nti adanse a me ka me bo obi adin obi se na waye family planning ko 6 years ombu ne nsa wanomu nuro mpane ne ade waye treatment bebre oti se last week ye kasa wa Asem Beba Dabi a ye bo ho dawro no akopɛ Hepa Plus ne bia no ne menses a na ko 6 years enye 6 months 6 years bad years emfiensia na so wo ye kra ne ba no bia class 1 de oko but menses ne kra ma na de ese ba no otumi aye e de atoa so onom Hepa Plus no 1 bottle afin wa second bottle as menses na ba or describe one any nyai wow obisi ne nase no apija Dr. Traman say deep vein thrombosis and say DVT and say nase no apija moja no ntumi ndi afusane yi onu munuro che say be draw dey wasa ho ne o dey sra so no ohunu hwe o sha say so onu Hepa Plus for the general well-being eni ne nase apija ni nyina no atwe wow obisi afunu na apija atwe obisi srade doctor say agini pedua na boso LDL low density lipoprotein say agini ni pedua srade bone no agini pedua na boso okoche kibio no say abafom onom Hepa Plus no wow etumi abafom wow Hepa Plus no fantastic ene de eya obi so se na ne hometi oyɛ dwuma kakra bi ana ɔte so wabrɛ ɔhyɛ ase sɛ ɔnom Hepa Plus ohunu bio for general well-being sure on twɛn so bɛyare ansa anɔpɛ na mema example bi obi sɛ ɔno no ɔtɔma ne maame bato no ankasa de ɔno mu bi hwɛ so no ɛyɛ ne sɛ ɔnyare abranteɛ babunu a yɛsɛ ɔyɛ bank adwuma deɛ o yɛsɛ ɔte air condition mu nti ɔnyare nti ɔtɔ na ɔde akɔma ne maame wɔ village na ne maame di ho adanse aduro ne yɛ na ɔtɔma ne maame ɔfrɛ ne maame na ɔkasa na asan de me ho nyɛ me yie ne maame bebi san sɛ na wo a wonom Hepa Plus pa na wo se ho nyɛ wo yie yo ya ansa na obeyi akyerɛ ne maame sɛ ɔno de ɔno mu bi on de ɔno bi ɔtɔ na de brɛ no kwa na ne maame sɛ wɔn de ɛkɔnom bi na aduro na aboa me pa me mantem ha obia ahyɛseɛ no bia ɔmudi ho adanse wow ne ba ne di adanse sɛ de ne ho ayɛ ne den na ne ntin mu a na atwetwetwe no ne ho ayɛ ne mmerɛ kyɛ sɛ ne nyinaa atumi agyae and it Hepa Plus na nye by mistake say FDA for hwehwɛ aduro ni ma pɛ that time enduro ni nyina ye immune boosters ahodo ho ye wo ulcer nuro ye wo typhoid nuro but omo hwɛ Hepa Plus na omo ma no general well-being na bi ne ho
afina se bi beba dia ene afina beba sure but general well-being na baso bone de FD de ma Hyper Plus na obia so wanum bi no eboya baso obi send me audio free takrade barracks so ye soja ni ba na osese de dronesi afaboa no omo de omo eye yipa exercise but all of a sudden yefunu no epeja oba so de sebe saving onya officer kra na on person yefunu be kese oba onam normal kra no shape na officer no oye active ose ohyase UCL plus oye very very active ni yefunu na epeja ni nyina no isi asase eba fom okay Chese Hyper Plus ehiama obia ya recommend se obia bebo moden anya hwe no na wotwe bia no number baako na sabria ya ria nso ama ne homne so yi mesre ma mien tekini ma for granted sure se o anya hwe ya ria bia ne ho na chese de obia pe na oye mesre wo show nose mask wo ye de ese wo ye bia no na wo make sure se wo nipadua na ankasa nyina enya hoden enye just a part pe ena yese okope ahoden de ma no nya Hyper Plus ni bi 10 cities yense san abo no afi so ye bibia 1 city 2 cities abeka ho but Hyper Plus no ye dwen Ghana for ho etim 10 Ghana cities ye hwese obia benya bia no na enema akonkan memye yenkofa bibia anya so Hyper Plus no de enye hwe na ya bia ne ho na wo da bi 10 cities Faka resolution ho na sase se onum okay but yem fanka ho se malaria da so e wo ho wan hwe yi a obe wadwen so koraba on edge fans ntontom ni bi ase bio ntontom da so ye adwuma bomoden se unya Hyper Plus no a na wakope plasmos ene plasmos and therefore de nantibo na odi esi ho bia na wonya symptoms bi ase ohunye oye ni ade na obi oben okra so se yare covid bi ni wani o de fa pavine plasmos ka Hyper Plus ho nanom say malaria nko ade within 1 hour eno nko within 1 hour no is stable sure acha 3 days ago na sana na onso we okay wow adanse bebre and I won good obi tika musi osi ye papa nka minya number na mi ama friend na kasa minya number dog bobo numbers no na tie form fa obetumi afre number si mu bia se bia o mpese obekasa so a obetumi aye WhatsApp message 3 ni nyina WhatsApp active okay minti obetumi send message na obetumi afre 0542 807 807 907 907 0542 807 807 907 907 na 054 929 929 74 63 054 929 74 63 na wafa 0542 77 85 72 0542 77 85 72 Krobea opanyini Hyper Plus ne de yesre so bia momodin ko faka ho na no na bebo o pese we secured pa o de nya public plasmos ba kumbi fesifie just in case say ntontom bie mistake na ebema wo hawa na wanom edi enya ofa mefa hin manya bi bia mu 10 cities ebia na obusuani bia penasem oni kumase a so wo hohoi so wa flawo so wo tumu atebubu kwa me danso se hwa sawen so bodi wase kropon bebi obia bi wo ho nti se ekuro no sabi owia ebo ho nkwa de a drugstore ho onko ho no bisa so pe Hyper Plus malaria de no so ntumi nka pavi ene plasmos a se Hyper Plus malaria nro mienu na enantibom no o pebi anom good ni nyina so ye 10 cities bibi a chiwa adwen so na ofra obetumi ne yen edi nkomo mo opanyini nyankopo nhira wo awiai ene wadaagye enti obefre papa no imprempren ya na one no abo enkomo 0542 778 572
ɛna 0542 807 907 offer sa number we ya Ebanage Herbal Production and Consult the Hepa Plus Herbal Mixture Pavi and Plasmos Herbal Mixture abano ono bejo so no akasa de won tiase no wachirem ede amaw nana enkoma awiamudie ewo asumnya ho no me ye dancini as well. I was a witness me free asumnya ho na me wo ho ena saasem no esiye okay yada say usho ni ye live ewo awurade na aye coastal Jacobu na akra ya Krobea Asante na aye ya wada die maye ma happy birthday ye frame Esther Nyankopon enkam ho na krache no eye wicked things ena waye no Toronto G ewo Jacobu ha no ndie Jacobu krofrom ena wo no kyerese Krobea awie Nyankopon hyira mo wate udwumadie no momma ye de suade de kyerɛ ye ho nso ade Nyankopon hyira mo ene da ne den nsɛm ahodo a mode bana mode babesom. Good afternoon nana ya Krobea mummo ene adwumapa wayo minie ohwima manfrom ena ono nso ewa wato nkra yi ede afa normal message so na ode aba Margarito ene original chase ene omo kyerɛ sɛ nana Nyankopon hyira mo awie yenso abiebiem ewo moro market ha ena yetiemu bibi ene offense ma asefo ene om se akra Krobea Ghanaians about 98% edura wiade a oshoyi won mo mfa ni agro ojedu brefo ene Mr Body akra ba offense ha sɛdeɛ yagye watum no nyasem ketwa Mustafa Sayid ene wo kyerɛ na ya Krobea Asante awie we are very proud of you na Asem Beba Dabi atiefo nyina mechiachia won enkankan me papa Owura Sayid kese ene Auntie Mary bramia busuakuru wafo akra awie yebiem ena yetie mo live. Hello sofra na ya Asante Krobea awie mechiachia na usunie adum kwa ngoma na mensu meetie wo live ewo light of light information center so udwumadie ye number 1 happy birthday enso nkoma wate Nyankopon wa hyira mo original bomba 1 ene wo kyesa kra unu abadwafo nyina awie ya chiachia mo original bomba 1 nie Garden City po na se ena mewo na ensem a ewo wiase no edoso okay munya botre na montwe me na menum nsuomra na yento aso Ejebo, echenya babeju. Oh, mawurade ni dede bebrebe. Spanish garlic mixture na me di ho adanse akere wo no. Ena sesei de ne capsules nso aba. Eno ni dede bebrebe yo. Ono kwa. Spanish garlic mixture ne capsules na aba no. Sesei de ya ye ne stronko na supporting immune system. Esan ye ma obi a odwonso antentem. De na ni so tabri no. De na se tatai. De na koma boni periperi. Ena esan na ne srade e woni padua nim. Sanso ena boa ma mogedi afrisane e woni padua nim. Ana afei obi a pampan ewo nanum. Spanish garlic mixture ne capsules here abai. Se upe bi ato a ewo Kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy. Corinak Heba, Danny Heba, Fredmans Heba, Misty Heba, ana afei KNG Heba. Ene drugstore pharmacy shop bia mu so no onsa ebeka bi. Shanen so oba wa fafro de o ma akwada no fo ana afei akwa woni mfie dumienu entimi enum aduro yi bi. Frɛ 0266 114111. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoa yi mu agye atumu sɛ ɛyɛ. Anokware moma yenka na Spanish garlic mixture ne capsules here by the eye du papo. Kana kabiem. Chala smart food. Obi benya wa na free ade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye Future Life Smart Food bebo afei de aye abusuan nkyemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food di abanu ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba oman yi mu enkran woni
Ghana Telecom University no your opposite. Kumase wo ben sofo line alignment. Ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Manager, good morning. Good morning. Oh. Neka me no ba besusu asem bi ho. Say me doctor wo hwe me wan homa so yi. Kan be catch yourself a wife ko hon. Doctor Ben. Doctor Bosom Twejesi. Hey, one no hwe wife no. Hwe, ye chi ye nyina no. Bosom Twejesi na asom yiri mama hu ni say. Ene ma hyase sesa. Na no ne ma be hwe no. Na ni agye sese bibia sesa. Doctor no wonro. Se me hia no a. Enki yasie me dadada. Ono de wa ya bibiduro ni abrofuduro nyina o. Atiefo so obi huna ma ne wa yade mu a. Sa ya wa yiri wunua wa sore ba. Ana wadamfo ya nentem na fa no koma doctor Bosom Twejesi. I was Spark Healthcare. Aha, I didn't want no. Spark Healthcare. Wana wa yare junso mu yade ahodo. Wana prostate hawo. Wana wo brebu mu yare wa hodo nyina. Wo diabetes adropa. Wana stroke abubu nyina sori anante. Oh, Spark Healthcare. O Spark adaginim. Say typhoid o, say malaria o. Oni pasa o pressure gina soro na mafomo a. Spark Healthcare. O Spark e be ba from 10. Sa wo firi odiom o kwa ngoma so a. Won sabe nko so. Wo tsana na okọ bridge no so. The number is 0241641415 and 0503 440286. Hey, Abapamo, womundi nukreo. Online shop no. Ade enema na we order no. Omo say ready. Share what dia befie. Wow. Susumpo na meto edema omo fa mo musu. Che say online shopper. Wo to ade a wo pinema wo yesusu. Na eso a wo de ade krona bre wo die. Minti bida age Abapamo. Wom de no anso akọ Play Store ana App Store no download wo mo app no. Di tie wan say trafie mayeni dwamrew. Say yentade empaboa mobile phones, home appliances, electrical appliances, opedurato, pharmacies wom, saloon, barber shop. Ya ne bo no kra foche de okrom. Wo de mobile phone no kra ye bayere de a wo fro mo a. Wo be ya ma. Na yenya wo mo a anka coronavirus abre. Ka ye be den. Ene ke bio. Enu tro so obi afro mo sesi a. 059 1214 135 and 059 1214 137. Website www.abapamall.com. Abapamall. So convenient. Abapamall. So convenient. 21st clinic say eba sciatica no every usisimu konoa woto ase ho no ntirina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awono ama ho e sciatica 21st clinic na ye expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan ni mo ho ena kuma senso ahia udu session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540-311-311. That's the 21st clinic. Woman is sciatica expert. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mystery ya. Ebusinya num ebusinya immune system. Abusumi pinio biya enya ready. Tia siemedo. Tie Hepa Plus mixer. Enya adwuma ebeye no nipadua no no. Afa kra na ebeye nwanwa mo. Aduro ye ma ye general well-being. Ebusua pomden hu hia me yie. Esene bibia. Ebusua wota nom Hepa Plus mixer no. Won sesika hospitals. Wo save e dia de foforo. Entimi ma no mpafie ha. She, we Hepa Plus husband. Radio fa Hepa Plus husband. Enya won so beye Hepa Plus wife. Na bono. Hepa Plus mixer. Apen for about mo manufo ne nkwada wo nimfie dumienu ka ho e pharmacies, chemical and herbal shops. At phone for 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer. E ma pomdina mapa. FD ashosha sa ejedi enkrato imu aja to mi se eye. Never be true my betting so mame. The wood ointment. Eye kama papa. The wood ointment. Be the true via. Wona baby na ye wo ya ebedu from. Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem Yekin. Ekuafo a wakọ afuoma ba no wabre. Afrafo a wakọ epo aba no wabre. Adwerifo a wakọ adwoma ba no wabre. Adrobafo a wayi gears ya drive a na wabre. Efitafo mesinfo obi asasabro ha no. Meka ja hwan. Wudware wie na wo de the wood ointment twia. Wo behu da obeda. Me
bra me bin ko mi sisi ni me kotodwe nyina wo sisi mpo de enyo na abeka me de bi ko twi ho nyina na dwo wontam Dawood ointment. Our pharmacies herba and chemical shops. Titru Kings Walk Herba Okaishi. Dodua Dawood Scientific Herba Hospital. PM Ubenya. Phone numbers is 0241 244 012 and 0201 681717. Dawood ointment. Fetchina Beko. Hey, Brasame. Ade asem. Sisia de me hu obi oyade a. Wo pa bibi dru enam a. Metre ne so nko pechi number 1 Dr. Fokuo. Me brabo agi yade no. Ni nyina ko. Enipa ba ko doctor de yade ahodo me ensa ne board on. Diabetes, ulcer, koko. Say ni hu ato no. Afri ye na betem Dr. Foku. Wo be ko nam na bisa me. Abusuafo Dr. Foku wa bene. Obi agina tum. Obi aso yade. Obi asne dro nam. Say yare hu ti say hepatitis B. Obre na sententem kra. Awo malaria busuani nyina. Gonorrhea, white and syphilis. Ni nyina Dr. Foku ye ho adwuma. Say de nwanwa kra ne say. Wo se wo ba se ukuru pemma ana bema. Wo yire ye mema semo a. Oba yade bi ama. Ukuru nko oba foforo bi ahoda. Wo yire no so nko bema foforo bi ahoda. Eya bibiduro kan no de. Enya juju. Dr. Foku waduro bi. Ye frɛ no bema mu bema. Afa so oba owo ntentem no pese otetena wo mu a. Owo ho bibiduro pa. Kuma se Dr. Foku opeti number 1. Usin kwanta so hwa. Wa se that okay sin kwanta so hwa. E do ba ya sabia ho. Sa wo akra. La Paz New Market Kum Hotel. Numbers ni 0242 155 935 and 0507 079 199. Atake ene yate denne ni nyasa mu a yare kwankro adan ko danna esem komu a mochim ho a enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa mre pem bama utadwesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani kirem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House se opese oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how edekwadade nyina eba abedai nask heba clinic nyakopon enamyeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1. Okay, arafoni ade sheda mo ase OTEC 102.9 FM yakoya ya samba bio aha eye OTEC 102.9 FM afidie iso ena utie ansa na yebekọ no na enkomo a efri asante bekwai asuminya ena yebo krachi bia wenya mfinhia no aduonu enum na sebe de wayo ene se enkwada maako enan ena wache wonom ede akwa akọhye esieye enkwada ebusa ne sa adan ede na wode ye beyo ye friend Michael dodo na anim se ye friend abortion asemu a oka ene se mi betwam ama me bosom ampani ampa ni nuane ampa ba bia wachekere nkwada no uhunu se ade bisi ho yetwa akukọ mogya aguso yetwa mogya aguso akukọ da ho enti esusu se eya akukọ mogya ena wetwa egu ho ena enkwada ne koro bra krache na da omo da asie ye ho ye asie yo ahomache anopanimu ena akwala na homa eso ne nsa no emu hojo ye no osane ye no odi mirika ba afie bebo amane ena onom ko ya enkwada aka no ya mantam wonom bo hoti so odwan ya ye beku no ena eni nipa yi ekoto hye krache so a krache na da sram abubobo boniomada ena ya che no ene kokota kota man remand 1 week so onkodem ni anya hwehwemu eno ne nkomo a na ye beko no na ye die ewo afidie so ansana ye ne Hepa Plus papa no ebeko akobo enkomo. Okay, na okọ ye Facebook ne so okọ ye YouTube ne so a ye dinkan show videos ewo afidie ne so
ɛma uhunu bi enkwadaa no a krache no eche wonom ekoye won saa no enkwadaa ni nie bebi nti yakata wonom anim omususa se ohwe TV ne so mo amowo Facebook ne so mo amowo YouTube ne so se ohwe ye YouTube eni ye Facebook ne so a enkwadaa ya wonom titi hoi ba ko hye coat ono na ye bema panyini ba ko hye round neck ono ye bema keto en oba ba ko ene de ne nsa si ne sisi no mienu enkwada ni mienu emu mienu ba ko oba na oye panyini ho no oba ba ko hye ne maame nachi maame na wote ho no akwada ketekete no onie onne da ne maame na aso enti ono ni nua ba no ene saso no ene mema ni mienu nso no eye oba ba ko emma Asem Beba Dabi ena egu yin Facebook ene yin YouTube ne so ya ohwe no enkwada yi mukro maame ene yen sentwroni a ode asemi baaye ofori buaten ebon komo ewo saasemi ho na ebre ni bo nyina no ye show pictures of asiye ho ankasa to show say ne ho ye asiye no enie monhwe oba panyi Lucy adwa ye boa waba TV so maame ni nyamfinhia wa hanidu one time maame ni nyini enti maame Lucy ne nchen ho no ena krache no abortion killer no wakwa akoye ono nso shrine na busumfie no o maame Lucy nkodadi maame wa bre one time wa bre wakwa akoda wode waboso nsam okwa akoha no enti maame ne nchen ewa asiye ho no ena krache no ekosete up ne shrine enti nkwada nketo ano safa nkwada ne to so omo maame baako kasa ani Mama, any day you bet you more. 102.9 FM. Then they just them and I not too. If I try not bad problem, I'm going to need the agro. One thing would be a honor with the agro. It may be so many opinions someone or some more for Papa home. It may won't call any beam. And I'll put your hand on the one and most and call on boy back with because two boys are going to won't call any free and wouldn't be never. It may also more than some more for him was a boy been a day. A tree and not bear one and what tree into a tree and was so well queen at the I more jama bosom. Some are boy Ben was yes and a boy and I'm the ball from a chief for a man and almost to see a wound. I'm not some. Na muko dun lemo hon eye esie hon muko hu die ne die na wo hon iba cho ya koya no wasesa abosu wafa abosu ne ma kosia snap ena manche wasese wasese tenten ena watutwa enkokọ eti ni moja ni ade wu abosu asa abosu ne ntontu asa ne nyamu de no die eso ewo hon waso dinyin ha ewo na muko no ma je kire emofra no abodie mu ho na ka na mofra na be ne ba cho tata mu ne nkwala ne se omu enwe ehu ade kola efane omu nan no nti ba ko sane ena ba ko ndo ko sane ba ko ena omu baaye no mbebo amane ye se obi chichire omu enu awia ne wo saa etiye ho na mpacho oba pe no din sese iba cho 7 years ana do chapter no so 5 years ba se no awo ko uye mu hyew se be to ta so ka se mo fa ne ko papa ho na dia mo entita no se na awo ko mo ye me ba cho enu na jono ni di ba ko be bo mi fun de bisa na onko on papa ho nti ena isa na ko ho ni sa na nsa na biem ti o bo ma ne se bia enkwala ni ni ho ana bibisa nti ade atie na me busa panyi ni se na ni nia no mo ma onko fa oba no ho 4 years no onko fa ni free papa ni wonye dai e fa ni mani e bejawe akwa so de me wo ya ta nkwala ni free e kwa no so no mo ye dai wo mo ba papa no so a enna wo tu kwan na mo ma ne se bia me kwa yie nti nkwala no de so mo ba na me ko ba ba se na branch no di sanya mna sem no april 20 na kan le ba chai na o so won yifa ba cho da april 20 na wa asinya le ba cho wa na mo ba se na abusafo april so akache mo abusafo le ba cho ya ba ya ne die mo so mo chairman seta anyi na banti o mo ka bi okay we ye awura no a
ne ba ne akwada kete no fa nkwada ne photo ne to so nkwada ne de no o hwa akwada bi da maame bi na so ba ko no aha ono ne kasa ye no lady ya wo hye kokoyi a woda so yi ono ne kasa ye no ne ba kete no ono nso abortion killer che ne hye ye obi ekekere no akwada na woda ne maame na so no ono ne ba ya ne maame kora ko ne ho no na odwane no akwara no trauma wakofam de ye no ne papa eso ni mu no osu se onko ne papa ho okay enti se ye ya ye ka se de crash no ya remande no into custody na watcheko Dawood Scientific Herbal Hospital Dr. Dawood awiei ya dawase or the Dawood 360 capsules aba or the Dawood ointment aba ointment ne de ye se fatwi na ebeko se wo baby eya wo ya for Dawood ointment ne bi fatwitwi ena se wanya sisi yade amasebe waye mrekura wo mpam se wo yi oba na bema Dawood 360 capsules no nyabotre ko pebito na nonom na wononom a ebeye wo ho nsenkyerene ba bi eto onu obi awura mu a bodin na tobom ebeboa wo fre doctor e wo 0244 886437 ya Naskeba clinic eye ultramodern herbal clinic oba Kumase ene oboase kwantempo so a ahenema kokoben ya ni wholesale ena edi animhwe na hey se woba na so wanya dwunso twamu hawo o kidney liver ena problem aba ho esikyire yade ena wakote stroke ede wato ho kokram yade biara edi wunya no jaisu ni adwendwen na bra Naskeba clinic yemfa wo mfamfidiem yemfa duro nkan na nyi wahoto ya number ye 0244 120 269 afei time herbal mixture eye atridi yade duro Food and Drug Authority aye hwehwemu ade atom sese atridi yade na hawo a aduro ese fata se woto eye time herbal mixture aduro no eye pa se wokọ baabi aye to onu bia na wunya bito a emfa nya kwadworo no nom se wonum ato a wuntumi ne di wakoma bo peri woje wo ho anye wona mo anu ani su kiri wo ya atu ahwe kope bi nato oba KNG Herbal Center emrom abigyan house ho a dudu bi a wo pe no benya atonso na akọ junction KNG waso ye ba ko ho ba bi eton no Ghana ha bia no kwa ubenya bi 0244 417 669 eye number Agbeve Herbal Hospital eduro wo fi oye adofo yenim die awurade nyankropon de adom yen nananom ene kura mu a beduru yen so ye de ayemo na soap ene ne cream ya se o pesemna papa de adware enkupa de asra amenka bone ene nsansa hawo no afiri ho a kotomo na soap ne cream ebeboa wo atridi hawo no Agbeve tonic obi a wo mogya ata awie wo de akọhye baifuo bi se eduru anadwo a yetwe hu mogya koto Agbeve tonic nanom hwe emogya hwe ni bejai oba bi yo ya fa Agbeve bam ni bisrasra de nroi eye ba bi eto nu obi awura mu ade open body na to ne beboa pa wate se oba Agbeve Herbal Hospital a ye wo adakogya ache faka ye kwadwo so na wodi esi wo kwamo ahemfie no anim ho kwamo station yesi wo ho a station ni opposite pepepe eye Agbeve Herbal Hospital ye wo nro pa ye wo mfidie pa a doctor for nso abe pa wo de wo yade no fabra ne nhwe wate your number is 024 65 95 256. Your coffee organic tiger nut powder. Atadwi samono a 100% organic. Se winya bina se wudi ne fi aba wuntirim enti ama wotena se check akra na so na se atatai. Se kuresi asichire yade wo so blood pressure wo so wuni atenka wo mpem. O cholesterol ya doso ama o fat adoso enti wa ye kese moroso pe atadwi samni bidi na beboa wo. Eye very high in fiber enti wudi a improve digestion. Oba wa wona wunya nufusuo mfa ma akwada no di atadwisam bra wo tek fm ana betobi wudi e boost we immune system vitamins ahemu matonchom okọ coffee house breman osai kwadwo street ye ben Royal Wash Laundry UGC kwane so ubenya bi freyen wo 0247 995 160 na yene wo emmo enkomo. Okay enti na chese emfonyini a
ɛwɔ ho no ɛna yɛde tototo so ɛnso ɛde ɛma wo no okay akrampɔfo Krobea nkwadaa nan mogya yɛkotwa agu bosom so krakye na asɛm no Krobea se bosom no nesi hɔ bosom no ho fɛsɛ wa bosom ma me ko fe yase na yesi fitafo bi ho efe no eye pajo fitas o ma bode mu ho a wo mo etie ho na kuskus also so obo mo nche boko oh okay and na estate fo nyina na Japan na yere awo awo special okay Krobea asem no ye hwemu ye na ma ye nyen se hyeda bodam na Ghana asem eba ne ya pagya na ya gya no ifra pakan mu ye de na besi fom ye mi se ho se eti enipa ba akofo we ena kyekere sa nkwala nan ni nyina se num ni nyina na abra omo ka gina ho pesa ye mi se ho sa kweshin we yo se enti nipa ba akonu a ono se yesi wa daisy wa anom trimo wa anom we wa da no ena obi a wo to nko so on na ye no enkra ni gina ho saa na ba akofo no wo kyekere wo mu nyina ba akoko ba oduam ensem bi wo e ba ma ye mfa no trasa because these criminals no wo mu enso use different tactics no wo mu dia tete wo mu because so Ghana there say ye chew ne do ko gina court ye bi so asem bia na ye hwe han wo jajanim wo say ya kwa na wo Beka so abada. Monfa ne nko sako. Hono so de na yes eniko. See, so these people have taken another strategy. And they be wo di boni. Na obi a sebi. Wono se na dwene yo, se na dwene nyo, etimi nya da je se monko jam na me nko bubuja. Mema obi a 1 million. 1 million. Eti bodam ni benya sa adwin we eye transactions awani nkofo bi na daily eye business. It's a rather unfortunate say ebi aka na amantem. And then me I foresee or I foresaw say no one is even living for so no okojina wakoto who say omunya nkemra so we left these people behind. Ana mo ba na ko ya da no Yesu se mo nwan na mo mpa na man konso hwem ati akwa na ekwaba wono ba ya wo hwem so awada ojiri se no obi ka yes no obi ka mo eti onu mo mu no a ono no kokope san efense adwadifo na ba no ono na wo ya di nkra na jan se onya bodyguard onya efense kete ka hwem no wada o I say a funny traso. Why tramoni? One be a sebi. Or no tramonum. I then not say you are but them and cabin who never be a hr. Krobea. Sa era where you woman out for ye. Out for 8 years. This not the time one. Only bear mawo. Now only bear mananya some problem with her. I be jam kwadam and motofa because and then we are living with criminals. Yenya momo yo phone etie. Boy no etinyo no neda. Oda nwe mo. Oda nwe mo ana. Se enye impo asumnya no fre. Ana oya yes oda ho wan kire no oda. The police to search for nipa no oda nche no because me are involved. Oh, and send me back. Near for the tran, near Janus, now we are bad time. Say, I cried to say, well, quite a papa. Look at this. So, at the effort, number key. Mene papa ne ja intime nko honko hesa akwada ne ba ya. Nkwasa kwachi nkwa. Kwachi tantan ansame hu hia. Na system na wo magane mu no enye akwala we o. Say 2.5 3 years 3 years 4 years. Na yetimi enkwa na idi agro sa agudie no ekosai say eden ne ye jazo adne akosi wai akosi idi agro. I can in any see months ever feel fan kwala o. And
ɛnɛ deɛ ɛmɔti a mɛfie ɛmɛfa nkwalaa ɛnɛ ɛwudifo na ɛbɛfie bɛsa nkwalaa ɛbɛtumi atɔfe ɛbɛtumi awei na menam na gɛ bi wopɛ kaa wonnim kaa no kaa na gyina na ofi soro ba gɛ ne wo sɛ kaa na gyina na wodim ne katata nso so wɔwɔ yɛatwe mogya wie ɔkɔfo ɔkɔ ya na bam ɔkɔfo waforo ɔkɔ ati deɛ wiase kɔ yi abatan ne sɛbisɛbi ebi nim nyansa sɛ ɛbɛbɛ yɛ nnɛkɔ yɛn kɔla ho wosɔre a wodeɛ ɛdwom ne hiaw na mankɔ ankora de bɛdi deɛ na woankɔ ankora de bɛdi deɛ no wobɛma na ankora no wu a ankora no ɔmdedi a na ɔma nedi okay ati yimi ma separation of marriage na yɛma ankora nom na ɛyɛ affected wasoma wo sɛ wo ne wokuro yɛ a akwaa no ɔne wapagyae maame ɔne wagyae because of wowawa regyae no na akwa no bɛyɛ bed to the country wabɛyɛ mmɔbɔ bɔne bɛsɛ as an innocent guy be a miserable person na brɔfo no yɛaba so adaseɛ ɛti ɛna menka greek ɛti no Krobea yɛma yɛni nkɔ ɛfɛ sɛ yɛma no ho na yɛsusu ma sika hia yɛn yɛsusu ma kurakye nwura yɛn mu kurakye wait because of the separation of marriage meaning so ɔkɔ ne si hɔ timi nhwehwɛ koraa na collect me free 1 o'clock so odi agorɔ wo no adwene nti wadwene na ɛkyerɛ sɛ ɔkɔ ne si hɔ no wokɔ hɔ ɛsɛ wɔ hɔ a na oni hɔ medase ambɔfo ɛno yɛ nana mpɔfo barima na asɛm no nkwadaa nketewa no ɔmo mfonyini no ɛna san da hɔ no na wohwɛ nkwadaa wei na ɔmo mmienu nyinaa nso ɛmaa ne mmienu ɛyɛ abusua baako nkwadaa ɛmaa na ɔmo wo nkwadaa wei no ɔmo mmienu ɛyɛ abusua baako ɛna ɔmo mmienu nyinaa nso ma ɛna aka bɔ mu di agorɔ ɔmo mmienu nyinaa nso ɛne wɔn mu kunu nom agyae ɛna wɔn adwene yɛ ɔmo sɛ ɛyɛ nkwalaa ne taa kɔ ɔnom papa hɔ kɔda enti ɛne wɔnom kɔ ɔmo firifiri awia 1 o'clock ade kyee ne nyinaa na kwan de ɔmo kɔ enti wɔ mantam nkwalaa ne bo edua mu firi awia no saa kosi the next day so lucky sɛ ketewa ne kura ngo fa ketekete ne nso to so enti pictures no I don't know awia Dr. Bosom Chijasi of Spark Healthcare Dr. Bosom Chijasi of Spark Healthcare awia ya chiachia yɛbɔ waba so ɛne wadwuma pa ne wadwuma den Dr. Bosom Chijasi na papa yi waka both orthodox and herbal medicine abom ɛna ɔde edi ne dwuma sɛ oyare na wode yare no wode anantia wunya no yi a wode bra Spark Healthcare so wode na adwunso twa mu hawo wanya prostate mu hawo ɛyɛ pressure ana sɛ ɛyɛ diabetes ɛyɛ stroke ana wanya liver problem sɛ yɛ typhoid ɛna ɛtete wo a medɔfo Spark Healthcare ɛna sɛ fata so tutu anama oba yɛwɔ Kumase ha odiom angoma so nsuo mu hɔ ɛhɔ na yɛwɔ yɛ number ɛyɛ 0241 641 415 Antakeba Center ɛna this Spanish garlic mixture ɛne ne capsules ɛnso de aba na obi wɔ hɔ a ɔsɛ metena se kyɛ kakra na me nase ataatai obi sɛ menya hypertension menya yafunumukuro ulcer me honam ya na ani ne kekame enkanka kra sɛ medware awie obi nso sɛ me home a me home bon enkoye me bu bi nsensisi so copper Spanish garlic mixture ɛne ne capsules nanonom sɛ woyi obi a mogya ntumi ne afurusane wɔ nipadua no mu yie enkwadwene mu a wo sɛ nipa no wabɔn sɛ yɛkyerɛ wadeɛ unhunu ne yie wabɔn ɔdɔfoɔ copper Spanish jingo capsules ye free jingo biloba any soya oil mu enti so nya bi na so di aboa yi fi ememogya di afurusane kama oye nam be ma wa ye mrempamu a ko ba bi eto nu bia na ko pebito fra yen 0266 114111 Dr. Fokrio Herbal Clinic senka papa we wa ma adofo nke yare o papa we ena so nya hepatitis B
sa wo ho ya wo den wanya low ana high blood pressure sa diabetes ana stroke na how ensem ntentan na wate ato bra Dr. Fokrio nchen ewo pechi number 1 obo asekwan so na Dr. Fokrio wo papa no waben na onimde awurade nyankopon sa wo de so waba wo yare no ye nyina ye mompa ye nche nyame asem enti bibi ta wo yare na chi a sunsum no wa wo yato nchen ti odi aduro ne kan honam ani a wanyu ahoto Fred Dr. Fokrio 0242 155 935 na oneno enkasa Abapa Mall eye online shop odofo se open yoma ato ewo online na kona ko downloadi Abapa Mall se ye ya ye kasa yi eye ABAPA Abapa no mall eye MALL downloadi every Google Play Store ana App Store se wunya downloadi wie pe wudi ewuram na wunya wuramu a bibi biara o pato no ubenya biato every ho ate visit here with www.abapamall.com na hunu bibia eno nso ehiawo ya watafo 3 miles Sakasaka Park ya Pan African Bank ena edi animhwe ena o use iPhone na call App Store na ko download the app no o de ya banchi aba te se me de ye da ha ya eya afre yen wo 0555 557193 now there only yen enkasa na only yen kasa bibi biara onti asia no ye bechirim o danso a ye de be ma wo Savior Food eya agenkwa aduane Dr. Savior ena ediaba sa aduane wei ena esichire yade wo so wako wabre insulin pane no wa brawate na papa ni Savior Food no agenkwa aduane no bepa bidi na wudi a ebeboa wo pa Fred Dr. Savior sisia e was 0555 78 9698 0555 78 9698 one Dr. Savior enkasa e was so na ono nso emwa abrewa basna de ono na da nyame nsa wom heba center no ewi asese nyame nsa wom a bibia ekoso kama abrewa yi wasesa wa ngoda omobros ne ta wusie odofo bra tutu anamo na bra abrewa nchen na abrewa emwa na tumi wo se stroke na hawo wanya sisi yade hania anenemu yade bi no wanya o de faka ye konkawe kasemesi was pass bodje sa ngonkwanta na bra wa mo 0246 45 0718 eye abrewa ne number okay awiai me ma me bi wo manim ha David Ali or say all these problems are as a result of broken homes, Krobea, entering into wrong marriages as a result of poverty, family and public pressure is our problem. Sa nyoma we ya yehuhunu ni nyina no eya awarija ye bebriba nana ewo ho obi okowura awade bi mu enya awade pa na de ntie ma ne kowura asa awade nim eye hia abusua amanfo pressure yede na wanyini na wo hwe na wo nware eno ne sa ha bebriba e de sa nsem we yi ben David Ali and Kasasabi. Antonio Possi, please, can you put the photo of abortion? And to so because minimum be a friend abortion. Na me say yes, Aquana, Yadbeto Sama. Unyabotre. Picture ne download na ye a yibinti. Munyabotre, Yadbeto Sama. Yadbeto Sama. Abba. When abortion? When yano? Fanato so. Okay. Antonio Ponti, yanya abortion. Enti, aha. Atiefo amohwe YouTube ni Facebook no abortion na daso no na we ni na chi caption no ni nyan na chi caption no tam na ya de na ekọ no handcuff ni gu ne nsa no ena ne na sisi form na ne mpabo awe okay si akọchi ni fresh ye ni nika na ehye no no nso kra na no na yiyi nsonsoma wa yiyi aye ni crazy star o she nika tuntum sako ni sisi achi se ni aye pa no wokochi unua ba widie ani eitramodie unua ba no beti aka nso kwasia we na wokoka unua ba na todom sebe wi aye hwe ni mani feeling ti
obese di atam kra ka ho na sa kwase awewi onu aba ne ya enti wa no da ho no ai ni sisi achi no maame ho te say mpacho me ho ye nana bra wanim kakra se bibia ya boko mpacho nana me ho ye udi de say no mpacho family Elizabeth Mensa manu mo ho ban manisha no okasa amete Elizabeth Mensa me pacho ufri hen e ba ha mpacho mi fri krono mabuohia mpacho krono mo mpota mo ho unim sesesi a afranchu bronko issue bi kura sesi ho na patio frɛ me na no me frɛ honorable sa na minya no entimantumi amusani mu boy bi a wono watwe apaso de sekan so obekuni nua ɛwɔ afranchu bronko news site ho obekuni nua munya me mami nkuno committee member ba ko ho committee member ko kan ya ode apaso na wo no ama o kan o baby a ofiri ba ye ntina amama kai no arreho enti kronom afrancho abohia pacha abohia ho na ofiri ba ye pacha okay and Euro Krobo constituency mu and one district one ambulance ya nanado de ba ye maami bi wo na akusi aban yare sabia ye wolu wa manya Krobo municipality mu ya wade maame no awaka no na woni mu ayeden ye se yemfa ne nko regional hospital ewo Koforidua ambulance na ye de na tumu ede na ekọ akronfo akobo pampim akoshutu ambulance driver no Emma ambulance driver tetekwashe memory hospital eni arashe na yede ne ko gen nso a na wo mu aye critical no ono nso yede ne ko asisi ambulance driver no kra de mu aye den am yesi emfa ne ko kwalebu enti sese wa ho emaburu no wi ni sa tramo no mo no hwe wonum wi a wonum go wadwiri wonum go yamo chale wonum wi na wonum no ma men kan kire o se hwe so obi ka kire o se mabo o hye wasum a hye bi o se mabo o na mabo oboa so obi bo ni e be so mu se wabo jabo kom ebi ma no ko bi ni no ye no okọ botra mo no otika no Jesus wa ye homo na no akọ bi amene ne foka am say mu nyina mo na mo be spread the covid wa dezi ankasa ene otika anim no ada ena minya ne nzamasa onkromo na no sosododo afi wa start so ani mi be din komo mate ni o maniska yaro way oh boy yaro and I'm saying na friend yaro osi say we dey usa enti oye yaro and I'm saying na men so osi o dey mehwa wo ye boss kena triso mami Elizabeth nana edi asam na ato me pa cho nana dia tumi ene me dia beja me dia bedamo ni say me tabobo ya ena me de ma boy bi se onka na di nka no boy no na me ni baby a na me ya na me fa no e ma no be fa me no ma ena me di hu no ena me busa ni se ambobo ya no kra me wo bi wo na me ni obi ma ne nka na usu ka bi na o se de wo ka no kra no ejeje no enti senku nya me de na nka hu anko obeka enti akire no ba me ho ese mabobo ya na me ka ho asem no enko oba behwe mesu na ofie ena mene ne keka ho ase na msu wo maame wa ha na o su ni maame bia wa ha woni papa bia nso wo ho kronom ho na ne bra ene wo ho ena me se ne o ma ne bra ne mra na mihu na me kohwe ni fie na se be ya me fama no eti o ma ne bra ne bai ena me kohwe ni fie eti mene ne hyehyɛ se abobo ya no de bia o kwa obeba be pack wo me fie ena o se me fie die ekwan wa nti no be pack no kronom filling station
lehona eben na ya okofa maame bi emo anopa bia nti so ka se o park na omi fie ho a obeye late ti o ka me manti ase ti manfa ama no nti akire ena meyeye me ne me ba na abubo ya ye ne dia no me ne susu ho ena o se o so be park no wo watchman obia park ne dia ho 2 cedi wo kwa na watchman na ji uki nti ade akia na se wo kwa akwaji a wo kwa akwafa abubo ya na watchman ne di uki ama o na che se watu nti se sa na wo ka dia me fa ma no nti akire no san baaye onu po na frɛ me phone so ena ma me ba boy kokoshia no ena m diki ni man to baaye na m ka chen se wo so be parking no filling station ho a ama watchman dia Matias enti se 2 cedi wo so bia park bi wo ho enti sa dia Matias enti ne on fanya adwuma de bia 50 cedi na magye de bia so o mami ho no enti o so abobo ye nimu na o twemienu ebe ka be na 4 days amna ye na o twemienu no me hu ne biom me frɛ na o mfa be 4 days enti me kra me ye ne se kwasiala de so mfa abobo ya na ama kwasiala says magya ka ho ti kwasiala na lajo ana odi ba me fie to de ba ye no 4 days na o hwi mu nyina kra no 2 days ayi kra says kra we nya amame wo ye 50 cedi na ko de ko be 4 days ni ko be ma me 2 million e so ma 90 cedi ti me kra na me 90 cedi de menye ti na me ne no kra guso ya kasa ene o ye ne se me de man o de be ko Monday na me so ne nya hwe ti me kra da ne ka meje ene o se wo meji a won tim na ntin kofi na de asa ena me se nya hwe nti me ba no so ane dia no so ene ne kasai na otu no fu no se nya hwe me de me nya abotre na me fama no ene o de ko ye nti o de ko ya de chi adwuada ene o be ka kire me ye 11th January na o be ka kire me sa bobo ya no what is the filling station? Ti ade chinya wo kwa kofa no. Nensi ho. Tobo. Cratch no your friend say. Me pa cho your friend Desmond. Pa your friend Desmond dey. Me pa cho Desmond na dey enim. Anon kwa na munim. Me pa cho sa. Desmond what he? Me pa cho no so te kononom Iron Gate. Chronom Iron Gate. And this is yours, Yabubo Yanaira. Patchine. Now, what you no power the man. Me patchine. Oh, cratch in a photo. Me patchine the photo, dear, mini. Only cratch in the photo. Me patchine there be. Ube to me and your cratch in the photo. Se pa die me ka se menya ne fota na etro because se kura mi ho no mama ntina senche mompe cratch ni photo emfa mame mama ntina reception ho mami na mompe cratch Desmond ni photo die nti a me pe ni photo no mami nchirechire mu anza no akọ 1 oya akwada abone 2 na busuafo kansem fon brother Samene bo anyum we de ma about them gospel artist so they be asini pa fon e kansem fon oba de otis anyum ne da asore nyo brother Samene boy eh ya mente dia wo bonyum ya wo cantons bebre se akwa bi nso aba ono nso nyina ho to nyum da bo ko se minim se tons no amount for the tons di akro amount for the tons di akro enti be de kra na obi a onyi nie age di se hon konkron bi kra wo ho o se o ye gospel artist enya brother Samia Asem na make a young boy bi ekwanya ono nso every time every time and it's that time it's just a Christopher sorry she kramosumu kwajimia ya ba bet wa show e ma nfa so ni agro sa she akwabi un say so commerce ni ya sorry now time ya haram
Yes, ɛyɛ haram. Akwane teta wo mu ya so ye wiru no agem. Oyi. And penyimfo e wo ho man warning. Next time akwane ye no. O de amumu sa Ben Abdallah mame. Se so obi ya sorry. No obi wo kronkron fie no ota. Chale you be discipline. It is hard time as a Christopher sorry. E discipline ni pa bi no. Mo mama me ntina senche. Na that's more no na busuafo kansam fun. Jataba ni that's more na busuafo akasa. Omo ne se wo mo kwa akobo maami we dua. Enti esese ye pies others more no wanted. Obi de na dia mawo. Sa yira. Sa nyirai. Sa wo ho. Sa ni ho. Otena so wa bra. Won koka we fanchire nipa no. On koka we fanchire nipa no. Enti nipa ni mom na efrew. Ada na mi hu. Osi ade na yiro me kopa kesi. Filling station. Wa friend dey anka. Enti sa de we wo kasa asem we ya. Wo na wo twi ade no. Meka say ye wa na se menka say ye wa. Ayen samfo nipa fo ne kan samfo. Enti that's one no munya no adwuma. Mpa npecha mam. Mompe kwan bi ambefa so ape ya mpa mam. Na yemfa ne miasoma no. Na yempe ne kira kwan. Agbeve doctor akwaba. Ye ni awapo me. Yankopon adom doc. Gida mias. So ho ye de. Yankopon na daruma ye ho ye. Na de wo kwa akire o mami agbeve fever nom. Sa pepe. Ya mama agbeve fever. Mate. Mate. Ana ye di nkomo afa koko ho. Na enye ya de pa. Enso enipa mfa nani enhwe ho. Ye friend pals. Eye de ba dia doctor. Me da sipi me chia etiefo nyina. Emprempi no se ye se otumfo no baby odi dade no bo no mu hia no papa. Sure. Koko ye yare bia bibiara obeka bia so minum koko bisan se koko ni yare bia so bibi free we ni ase ara so ho de no bibi free ho omotu mbebia no wabodi nse koko de edin kan ni se yanka se de oka no enya no krede na so sa review no fitinero ko maybe na onti koko ase as na kasa we be hia ba so ati koko na se ye bibi free we ni ase once obi wa ni ase kro on my tuntuntuntum kakra e betu aba no say there is pressure on the spine and you different in this pressure na was spine so and ekobal so ni ase bibi te free ho na ewe a na be ka say koko anu say sa yare no be no koko edro sa enko sa pepe na bibi na free we die nani na ka say koko a oti wa na koko ne nko because untimi hu koko ne potin de ye pa kire koko ye yare anase yare dom biara epie efri ye ujanan bia anase ujanan bia ho na obe hu nsunsunso aye na mesre enyabotre akyerɛkyerɛ koko ma hodra e wo ho because ujanan bia ne nim se de edi nkan se ujanan pie efri ho enti edi djuma soronkoman de edi nkan se ahoma anase ntin amogya femu enam ye tru mo kwan ho na ekoba ne se honhora anase sa ntin ni bi ehuhuru na da ne se pompa aya ne ye friend koko ane de jitum se koko na efifiri ujanan bia anu tina me kas bibia re efiri ujanan bia na se ba ujanan bia na friend koko okay na se uhuru ti se pompo na ye de denden a o se anka ba miensa de din kan no se aba ti se clock dada na anka ba ko be gina 4 no so ba ko agira 8 no so na ba ko agira 12 no so irrespective of how you superimpose it that means obi o beti markers ba ko be gina 11 no so na ba ko agira ye 3 no so na ba ko gina ye 9 no so irrespective of how you superimpose the same thing na eno na kyerese koko na so koko no sa koko ni de eduru beti majew e ya enduru because ba ko penny fifiri na second one third one by na koko your operation ba miss third one be ba ana second one so be ba enti shene so eno ni koko your friend anal pulse eno na ye pulse na nkasa ye tai body no enti obi ka se mo pulse a de o se bo trim kane eye de fifiri ni jana bia na ana pass ani koko mu koko ya papa de to so mienu ana the same pass no so ye wo eye de obi ko jana na moja efra ni jana no na sa moja na ye na efru jana na bitima enyam mienu colitis or eye stomach or obi o ha
na o ai mukro obi o so ano na nsurum ho wonso nsuro na awtwetwe nduane nduro efri na sa so twetwe nduane nduro efri ho ninti nyama nketenkete bi o friend village etime hu da ne props ewo nti se janane ba na etwi ne pen na pie na ma moja aba besin akọ nti o so hye so se no no ye friend bleeding pals na the nti also bibiara o ti mention so no se eno be kire duro a obetimi di ama no okay the tosmiensa e ana official o so wedi dompe bi na dompe ne yedin ana se sabi janane na ba na yedin papa betimi twi uturu mu kwan no na moja abetare eye janane no ho na abedwen se o bibibi na ha na se janane na yedin nti na ba ne sa efru ani akọ hemorrhoid on your first degree hemorrhoid and second degree hemorrhoid near the second degree hemorrhoid na atoto bibi te se kokobo ye din kan so bi o ha ya no koja to si bibi pie woni jana bia no akọ ba na ekọ and first degree hemorrhoid no no bon kokose ye pulse ni bia because pulse is synonymous to hemorrhoid na so say dru baby o se meka hemorrhoid because ni na no betima ka say koko na so bia na edin specific ayeka ye tudi ye tumbra na ya kire ni si tudi na ya kire wie no hu se we ye hemorrhoid na so synonym no obi o yare pass o because o yare hemorrhoid and as in short no akasi koko and the second degree hemorrhoid won say ojana bia no chima na eye sabe utrumu kwan na ebie na jana besin na uja umu na eja akesi na kachon eye ligaments and as muscles na eye se adwuma no and na so utrumu kwan na ochima umia yefunu na eno aboa ma eno no ase na bie na uja umu na ase na kesi enti se koba se sa ligaments and as muscles na ewika and na ma sa de ba na ekọ ebedu bebi na ba enko biom eno na ye nananom tawo mbofra ho pa na mbofra there is related to low birth weight ne na sefo impenifo de na otimu so wankasa nyama bia o bi wa no pejada de obi susu ho so normal constipation pre-occurring constipation yeah constipation na mana ba obi wo so na the muscles ne na every na ma sa de ne de ba enti koko pass no ne ntrase pa ne okay na so asane makoso na pese obi biara ti ase ya ba we a obeka so na obeka se wie na ye de no ma ne betuja no obeka se okoko duro bi na menye bi ato no akoto wo different ye kire mu eduro na akoto na ntimi sa okoko no wodwa so nto bi os ma num koko eduro sa enko obanuma enko susu because koko na o experience say ayi mu kro koko a obeda nu ahunu say colitis nso hu koko abedi no hemorrhoid ay kokobo a obedi no hu maybe na makan na obeti ase kakra but intina yare ni bi o ha obekọ hospital doctor person odini ni hwe no nkasa ti ase se de o kana ye no a enti doctor say ebi wo me so media ndie obi die tumi ba o se mintumi na enna machi obi hono ye ne ya ontumi mpo na nkampese wanante ena wo kire sense sem koto abontensu aduro bia ene ye de ne sese meye una afri agweve also buy aresabia okay they didn't kind once ana pass ne dey so ultimate trase no say ana pass in there and in most cases almost all herbal drugs on the shelves will do that especially agweve tonic will do that yeah sure because I am pass and relations in the ha ne free diet and as constipation in as forever if lack of blood circulation never now so the rest colitis and really and as ulcer and as hemorrhoid ne pie na chronic kokobone there and the specialized drug na yes sir and yes sir na we kuso ato habendrosa no yakasa habendrosa yare no yes but nipa na o we do no nte yare na se and on tea yare na so ntimi ma ho aduro yes ti sem komodie nkomo na ya de bia oni nkrofo di no obi wa ba na obisa na question na otimi say kasa na no kasa kana nsisi so dia won kasa obo na enye yi anti sapepepe anati kasa enti sane ya wo kirekire mahu na manum nura mikoko no enko enioma me hunu anu na me hunu di enti na sese me bag beve heba hospital de di kind say no krojen ye kan ye kirekire mu de tosumi no say duro ho
the Tossimiansa, and it's one I know Quaquatrasi, a Mawedruno, Benya Botrasa Church, Yamaya now ya, Nas and Dia now ya, and Mass Ayari by. Okay. Majidi se ubin krofo brain ababeka koku ho asem wa ha na so mprempini aya na yeba na boss enya bo trecherechera manfo se de kokuti na enya no kwa person krofo implications of the powers na say okay they didn't cause another pass no ba ma very good blood circulation e wo anu rectal region that is true mo ho kwan no enti mprempini enya brekeke na abebre so moja dodo se ko bemanim e ma bemani uhuru gira so ti se aba na ntimi nyesa moja ni beti marcos senche bia because of yawo no and because of cocoonity I block the volume of blood no ti be ma ni minti be nyade nsa o yo ba so a yen say dey 500 and from adi mu akrustin e be ma unka o said o tinka e wo mpa so na obeka me tinka bi be du be di obeka so me de me ni me be ma so mi mu a me tefe ade obadi no ade koko to me yes ade no enye oye na na mu nipadue no eye moja na mu nipadue ni mti se kwa moja na mu nipadue de ne mframa na eko oyi no so free ho out me say ye ka colitis na ni hemorrhoid no also what ana cancer bit mama mwa ababeji ho ifine ba no contain bacteria na ma bigger infections na so into bi wa obehwe de turumu na oha ha enye turumu ni na kire se wa ye maybe gayism ne na sefo bi so ha na nam se onkura no hu ye yare no so ba ye no nhwe ni ye I've ever witnessed obi a wanyini omode eye pass no brem no I couldn't handle it because nyama bi o how to me say after almost 1 week no mugusu kipu in which at that moment no kren says so jani say you be here surgery na surgery ne ba won am aye no do can testify to it say anya dia abo amukra how mo papa awo mo brabo okay enti say hamia mintutu mrika memra agbebe hospital mo wo henfa Mr. Agbebe hospital bibi biara obi afa ejusoka o fa ejusoka ka kire driver ni so besi wo kwa mo ne kwa mo ahimfie no ene di nhye Mr. ye adwuma de biara ye dia handro kronje ana ye di adwuma we man suro say eye oba Agbebe hospital no be hia sika ana so be guru sika kese bi na di aba eye abotre mu ani ni die mu a ye be kire say de yare ne ti say ne mu din tie magidin dodo enti obi ba o suro say da bre sika kakra ka bi na so de ba ene me am ba me tran office kakra na me yedwuma kakra na me hwa ma me bi na me na me hwe no ni sisi ne ha no ana me hwe ne sa dru bi na me ka so manti o yari ya o yari mema ya show ayo physiotherapy ni massage kama na so yare na nye physiotherapy ni massage kama osimi nua menye den na me ka kire so ukwa ukru ho ni ndi nchia papa ani ndi nchia e be solve sa problem na ma ano ka say mi kru ha ni beje power se nye ni beje ya wabotre mo wa nkasa enya ukru ni beje say ono so akọ hospital ma ya ka kire ni so anko ndi nchia pa so oba no yi nani atu baby enya me ya mezaya ma ni kru se nya mezaya no kra ntia ye dance ro sana me ka kire dance ro ewe ya ya resem ni se nipa de se ni no so utimi assessing ill health na man solution na ebe man ya resa good and only was secondary the primary one is only we answer and I've done it and so many for divorce in asefo especially our mothers in asefo ya really bi wo ha e wo mo ho no so no muni mi se nyankopon nankasa na adwum de nti o hye se nyama no ene de nti a wo mu se ndubran ndua hini anase ahaban bi wo ye ho a eni ye ho kekese nyankopon se entity kakamfendi but it has purpose for human living ma yenye mo ahoma no na ye ne mo monkomo de mebo ye 024 65 95 256 256 024 65 95 256 almost actually so say Agbebe hospital yenyi holidays bia good de biara ye adwuma good yenni Saturday yenni Sunday okay mi brara wa ye krado so peso ba ne bra mo doc yada say enti adofo emfa ho ne yade a hawo enye koko ne nkumpunku a yade bia edi wonya no obefa kaye a ekwadwo so si wo kwamo ahimfie no anim kwamo station ni opposite eye Agbebe Heba Hospital 024 65 95 256
Fred Dr. Sisia na oneno emo enkomo ene awie ewo 102.9 FM. Odi Fred Dr. Onene nkasa. Why? Na ebeboa opa. Awie abre yi mu ye be chiachia imboost herbal mixture. Mo amoye emu adwuma yefo nyina. Police ni na duro no eye adu papa. Se okọ edwaso ba bia ye to nnura eya to binom na beboa wo. Ote ya wo nipadua ni mu wenya liver ne kidney problem. Ubu unse nsisi so waye mrempam wakote na mu yade ma complications pi. Pe imboost herbal mixture nanom na emoa wo. Ba bia to nnuro Ghana ha bia awuram na kopebito 0246 208496 eye your number. Future Life Smart Food no eye aduane animdifo na aka nimdi abonimdi so no ono aye sa aduane we di aba. Future Life Smart Food sa aduane oba ya Bolivia Enterprise ewo Kumasi Sofo line alignment a o ye ni multi home ni di animhwe be kire ye wo yade animu na ye ma ho aduane na todi wate o de lab ne test ya wakoye nyina fabra na yɛhwɛ ne ma ho aduane na kodi na nsa yare ya wo life tonic immune booster ne nso wo ho bagibi na wonnom a ebe boosti we immune system no kama 0242878090 eye your number 21st clinic eye expert in sciatica sa woto ase wonantini wanantu emu twetwen entini ewom ni mu twetwen memfa ntena ho ema stroke nka won to dem Bra 21st clinic ewo Kumasi ehwa overseas Watra Alpha Radio na yade bi edi unya no ode ba ha ye beboa wo 0540 311 311 eye ye number se wo ba ye wo 21st canteen so wa ha aduane no ye kama bra na bedibi oba de enne krachia ye friend Desmond with regards to maame no asem we mempese ye beto aso ne bio. But invite a boy no 30 seconds. Pe emame na mimie me phone lines na mama tie from raso. Yo. Desmond awate Chronom Iron Gate. Uchi abubuya. Oye abubuya driver. Sabre wasema ba bi di ye nchen. Ye hia wo den. Bra na ye nyina ye nto ato adwene. Ne ye nhwe kwan a ye be fa so a ba bi afidie no obi a no. Ye be hunu. Fisi ye bo di hye mra enye ye bo di tutu etu mra go nsusu a enye mo kra. Meda say enkoma ye di free asumnya krachi a wakọ kyekere nkwada 9. Okotwa wonu mu agu ne bosom so. Ene abobo yade we kakra ya we de ekire nyankopon ya domo a ya hwede eno nso beko. Obefre na de wadwenkyira ba me activate me phone lines no. And now we ewo 102.9 FM so number ofra ye be fa aba line so eye 0505 225578 afi 0505 224944 unima Asem Beba Dabi line na ofra obeba oye first caller waba line so udin de say na aka se free hen akrei. Yes, sir. Mamintio, adventure. No crown of passing. Emsa Ghana, Hano, a quay be says you, any Pokumuno, Ukumnipana, Emsa, Yang Hedda, and Yawa Timbia to say, will be Oku Yabo, dear Nasa. Then can they say, will be a possessor, Nippon, Mother, Mukrasama, near Chiramaya Prana, Yabeka Krani, I am not Troka Basa. See about Pomachoa. Sakes will many be dear chipa, Tia Mungulum, who the Lopakusi. Okay. Yes, yeah, that monster must say. Hello, we did a say, I can say free hay. But I have someone. Mamintio, Medesha. Yeah, it's me as a national. A much I think, almost a mutu any cars up a pacific or a year, a year. The Nubisa someone no move no. 24 and 2 moments, you know. I did no quiet farm. Now, Mokoya no. Give it here. The piece of crew to a separate crew so. More boa, no more crew. Okay. Yeah. Vivid me a cockama.
ate meda se ye be frɛ assemblyman na owo kuro ni mu why Clef Mr. Nana Krobea mami nti on free rest cinema Mr. Nana Krobea we me damasifa but on the krum I say yenye Saudi Arabia for loss no nti sometimes na bibi basa e o krum an aka say onu se ne wa yon kola ne the same thing me chana na ampofonso okay ampofonso da se joso original bumper one Nana Krobea afin kometo yen original na everything Juma Power my name is Ghana. Ami. Now Foundation Church Sofima the news was what you okay. My name. Asem one. What you know yes you also for Otiko also my yo I was my but Asem do to be a brand at talk abubu yadiam. She only be to be my own. Abusu penny be be yin yam kadia pa bobu ya mo so ye menye tanko no na na wudira ho ebusu na kan sem ku say I wo na de krono atu ye na wo momu beku ame no Krobea asem we hu ani bitimi no ekroma okay de ma sem say mo I wu ya na ta na busu ani fana de na original one meda say original bumper one ene wadwen kire hello within the say na kasa free hey Because one span and because free tafo mamintio say shem la de wo be Krobea because any people adults on the door money okay you say any say okay meda say na usu adum kwa ngoma mamintio so for we dey mechiam ajoso na abrante na no wokofa nkwala na yakumugu ne bosom so no nipa ni fia na ara na onfa ni fia fo bi nkona obi ebusuem nipa no kwakofa mu akodi sansem ho no de nyame se ya che no emra ne nipa we ni se opie kora bi ho awia kora bi okay da wase nyame hia yansi adase na usu ene wode hello we need the say na kasa free hen hello your friend say na kasa free hen Ontemenka Onyamios Akre mamintiewe yo Nana Krobea Nana mama ha Onyamios international ni sa grobe dun chibo ho a de ho chibo na obi etie mo me me mami dola ye bie speakers atutu chibo ho abontan Nana me ka abobo ya daba no ho asem ni bi ene ni papa ne fa me hu ni papa ene wo pem akra obi ammo because ene de blante ni yenti boy no abobo ya no na busia fa akoton to mpa me na abobo ya ma no to man pa ma na eye maame na okoton ne ba no oh Onyamios creditors na hello we need the say na kasa free hello your friend say na kasa free hen oh no bigina so na okate no hello we need the say na kasa free hen hello yes sir eja ejuma da sie bro boy na dia na make bi pa sem huru wa dia pa de dia mi chimu fiase okay yada se pa what dia na very short your friend say na kasa free hen wadama hello me from Evans okay kasa free hen okay Asaf market maminti o Evans but na just trying to say they are going na why sa dia no they are professional esa mo chere sani banama kuna kan ho ai mo de kia drama no so amonche ene ni fie ni banen kan ho mo nyina ya kronfo okay mate ma dwenkyere no no ya da ase no adwenkyere o ya me frefo a wutwa to udin de say na kasa free hen Krobea na Yaw Asante yey Prince Malik ni nkasa frem man kwanta mami ntio me de hye abobo ya wura no maame no amum ko bo ne na busiafo dia ofum firi ho a wode asia nyansa wo kodra ntamampomo onye ntamamfo akore didi ndafe okay me mfa frefo bia bio na abobo ya asem no na me ma obo ade achia me eto nsa e de frɛ krache no emfri ne enu atina ode me mfa ne se ya no obo ade aka asem bi na wunim se utek fo ne frɛ ho say wate wa wunim sa krache we yeso ye mfantini meboa okay Desmond aw ye mfantini
na ofiri ukrom no aba obi ma so na wo bebo bra ekwan a wo fa so a wo bo bra nie wo be dan wanya bi na ade akonfantimam wan hwe ye de Asem Beba enti ne yesi Asem Beba Dabi no enti Yehowa ya adom wa kira sa asem wei momfa matu table no so akira first story na momfa motokin no ehon krata asem ne papers ne bibia enka ho bi me de Krobea Nana Yaw Asante oji amanie apesema kanana ni a happy birthday enkoma wo ye from Madam Florence Akoma oye seamstress ewo Pankrono Estate Nyankopon Shiraw Apostle na ewe hyew na Adolf Ventures ya wonso wo ni wadubiase CEO woda no ye from Pakwasi Adom nua bema no ose enawie yi omawo a very good afternoon ya da munyina say sorry ama Gabrim Dr. Cash ne na pamfon so aba ote na nampof bermanka ote oba ade chiamen so nka jataba Apostle na najwa do machede onum so taa wonum se achi ma ye besomo ya kraw Dr. Cash to aso amawo